ti amanti ase na hu hia so mo address sa na bia na wo so wo tirim se de be ya obete ne mase madam Roma se si ankasa ye gina mu no maame na efre na kosua Serwaa no munim se anisuade hunu ba ako esinani so a wo Ghana court wadi kan akọ high court ni marriage certificate ya ordinance marriage certificate no court ni bu asam no kiremu a na koma nto ne yam oya appeal enti ogina appeal ano on same marriage certificate ya ka ho asem enti koken kan krata ni mu na ehwese asem bia wo mo kan ya wo focus wo ho no enya atambidie ebia obi bedidi no anansa nipa ne bedidi no anade nkofo didie enya ho pa ni focus no na emom ne ordinance marriage certificate no original court sesie no sa certificate no asabi ba ye mu acheche so obi ye opposition no odi krata na tem ana o ka de wo pa eno no nye maame ne ehaw eno no nye abusuafo edadwene na emom sa nipa ya ye ka na asam ye nipa wo videos anaso mo ne maame akosua Serwaa wo videos nipa nyina hu so ne na ben like oni na nya encounter wo mo edinkita ho kakra videos ne da bontena wo betumi akofa hu se nipa wo ne maame video nie asem bia so si wiase a enipa hwe se maame onipa mre bi no ne nam na aba bontena be kase the certificate ni fake certificate yi so mo be kae a omo court bi kan ne baaye no edan kofo trimsa court ne certificate ni fake enti panyimfo se bomo chichie efin so ase be ka kiro se odan chama wu a yenye na chiye enti krata ne nya se nipa ni didi na tamti no obeyi na no ti ubebu sase de enti na kofo bebrebe di na tamam meyi na no na emom ne certificate no a obi a wanya akwanya aban ne pen abeka se ye fake na odi certificate ni gina mra no emram ene abrabo mu pepepe yo no sa certificate kro no so obi beka say ye fake na nipa ne nya opposition na nipa ne yo obi a wanya akonya kra wo nipa ne nchen a ye mane na ho saa according to mra ene anindifo ni kiremu a ye nhwe nipa ne nkasa wei onya obi antimi meyi na no wo be address because of certificate na wo bo ho banti no wo be ba be address Madam Roma enti that press release no was to address my many certificate nipa wa ben ni pen ana wanya akonya ni wo video bi ana nipa nyina wo videos ni pictures akodo a e kire so wa ben ni pen no abeka se eye fake na ade ne da so wo court no na wo so de letter be kire se sa ade na nipa nse eye fake no enye fake efi se mi gina mra no a me san so kra twemre ni no sa kire ma mu nu se sa marriage certificate no eye certificate a ubetumi obi kra frida bi beka cho say fake apa betumi na famra nenso on de onye ne saa odna asem na amanyame ti na asem wa okan ye no ene nkiremu ode maaye no Madam Roma said mimi hu first time busa say hu behia so address ni paso enye ni pa ne pese beta de na ntimi no mienu bre no certificate na ntimi no mienu ye na no certificate na mi no mienu ye enu nti wa bra fra busumi bi besi ne no enu na ohun so obi didi agro enipa na nya akwanya aben wo pictures bi a kire so de maame na ben enye opposition wa kasa mfi daachi obi betumi di aya asama kasa enipa bi si ano ben maame no ni twamfonyini kura ba mra bi kura be kan say certificate ni fake besi sa abrei maame no man fa krata bia maame di banke enti misramo we official ade enhwe ne sanipa na okan wadwen so onya obi a na obi nipa bia ne onya obi a maame na de no so far as ye nipa no waben no be kan say eye fake no wo so ohwe certificate nye nipa na wakasa no na certificate na nti wo bre na ono nso bre ne nyina ye bre no wodi bibi beto ho na ye official say mra bi obi oben wo be ka say ye fake no o de krata be di banke say enye fake epacho nti eno enye anisuade huna ema abusua ne kiremu a wo mu decide say wo mu de beba esanse eno ne wo mu nkiremu a eta kire nti wo mu de letter na ba no na enu so nti na me no mienu tia ne certificate koi ene ye bo ho ban no me nkohwe nipa no a enti wo kan asa asem no na me nkasa onu nti me nkan
the entire brand I course next year, and so no certificate. No, the entire certificate, no, ne bra ya bray na makan. Aha, Timada Roma, Sapa Pepena on certificate, Mamma Moon Sananka Hunya, and answer be at Sa, make a be who first. No, Emma may a course no call baby, I was at the deco. Emma, opinion on a trunk crat, Aniban, H. Say, I dear say, certificate, no, a advice. A was a nipa ne ben, or bank pen. Enti woman ye be official fan to her. Na enchire se emre bi ombe kan say or be kan say na that will be anyina so amfa nkoma amma enema bi mu antwetwe we betumi agina so obeka ya e call high court no se mu nyina mo beka ya obi anasempo ni obi kura enema ahudo pi na ye audio bi emre bi mete kura se we kan say yes mo mebo no mabebo na ahweje during the crime na wo bua na asem nyina no obo ne tofa no okan ya be kan say that Lumba kura kan wo hu video a waka se we ya yire enti okan ode no kan asem ka se enu nti wo mo ya yire sem be ka ya enti aniema bi wa so obi ben no okan obi abeben wo da okan asem e different from obi oyo opposition anasa bibisa ena certificate ni so ne kun nyina baby ejina enti wadaro makoba saa na wose certificate ni hunti wo mo e protect certificate no madaro ma enti bacho ya no aba behwa ma enti saa na ye ka kire me na ye ka kire me no saa pepepe enso ena etie enti madaro ma boni bia enim matia mi ameka bi mi anti answer me answer na ade be ma me bia obi a oni me de fine but me answer na ade meji no anasa odi ade ba me obi instruct me say kokoye papa ne kura no a on ne tro enkrata nyina aba including the was kokota odi ma lawyer fo ene bibia no odi ade ma me kura ji sam sa afra untimi nsande keke ma me na me hu ya da bi andi sam frɛ na me bisa reason behind ade no ene de ntia mo de because am ntia sie ya ana me hunim reason e tachira obi nya me diodium sa kokoye we afie ni ma de ji se de woni me na de woni me de amini say onim obedi ase edmada Roma on the certificate no mama akosua Serwaa the certificate ne a wo bo ho ban na no ne digina mmerem da achi obi nkonkotwe say ye gina akora ye kasai nipa bi a no oban ni da on ne koba abeka to wiase nyina certificate no enya papa fake wa meka hwe wa fa tempo a medi banke etimi je space bi to home ye waste time enti ade na omode letter ne bae no se uhu ne foforo ade asa na abeka se de miso meka bi no but on the second thought no na wo explanation na wa hu se etu he letter no a na address ni nyina ye on the certificate no a esi ye fake no wa meka atem bibie na na nipa ni dinya ho no na hia no ate ase eti mama Antoni sorry repeat na mi hunu be ma ka bibi kire me almost release in confirm court ban konko ya no court oh daddy onya ne okay yeah me be ma kire me say na bi so kire say na wosenka or the release be ban ko wosenka odi nipa ne court enya no na si na ni so minim court hospital on sama me ni nshada anya mansofo na embom eye manso no pese wo twen anka nya saa no be ye certificate na emrem ni afutuo ni advice na official na montuo na wose wo ye bibi de to ho na kire se wate wahu se certificate na da chi nya afra na obi koka na akasa ma ehunu anasa bibi saa nti focus ne nya se odi nipa na court na on na etwe manso da bi nya ho ne wo na emom ni certificate na nti wogina court na ba yi ni wonna no afie twam na wo bre no na according to mramu ne animdifo no ne bre na o mo bre wa ade ne ho abo bibia ho ban na obi ben abeka bibi no e wo so o mo de letter beto ho na e kire se mira bi obi be kan sei ye de krata aba be kire se enti sa ne ejina mra no enti ba cho sa no ntumi nso obi ni so ate ase ntumi nkire mu
obia anti ase but at least motive anti-ma me no na abusuan decide say what say wo mo advice I call ya anti wo so mo a protect certificate no they say certificate no e na mo protect no aka tell certificate ni so de they say de e wo so mo protect ni ye papa na che se bibia e ye kama eti abusuan reason behind no eno no sometimes ne bibia na du mre bia uhuna wo beti ase but utie nchiremu a na che se wo hu sa ade wi wotie ase ade wi wontie ase na aboa ma bibia akonkan eti abusuafo ye koye nim na afia de nkrata no akenkan na bibia so social media for more you know comment section edi atwotworo for me sremo say edi atwotworo bia ni sa wo kasa na obi akotam obi picture na odi ato anim akotam obi sa a picture beto asewoni munyai sa ade na mwa meme de bia nha me but a creative problem what you say sa problem is ya baba dodo na ye edin abobo bi yen program na obi twira se we aye say obi a wo se de osi e holding no what you say ti madaroma no so ya muma emra fom kakra na emunyo na mwa ma pepepe yo enkoso abusuafo bi si ani so maami bia bro yentumi mfa ni agro enu ntia o maami bia bre mumma unnecessary attention bia ntwe wadwene free ade bia si ani so ye marriage certificate bia nti maami na bre no enu ne ye ani so ade hu mum ye mfa saa ade ni si ani so ne mbre ho akire nsonso bia enya ye hwe cause uso china wonim bebia wo bedura wo behia nipa nti ye nhwe maami kunani bia wa bre na obre e wo bre ti sei mu na nyame ka akra bi na nyame ma ne nsa so no yen koso anfo koso na afi yen koye ni na bibia be kama ahun se ne wo betumi abusa ahun se ye erade ma nsa so na bibia tu twa ahun eno ne wo se ye hwe nyame ma ne nsa so wi a wo abotre wo nsa beka meme nso me de me nsa beka na kire se aboa amiasum adwoye enti abusuafo ye koye nim na ya kenkan krata no ama na bibia aye kama Adio ai mami akosi Serwaa papa bi akosi abrakati no ami de ne ho ofo mami no ne ho ofe papa na ni monyam ketwa ya me ahyira na nkasa oye oba akofo nkunimdie ni ba da na nyame oye nipa o hyira wo saa adia no amonita mami why na bia aye kama abusuafo madaroma wo kan sai kura ombe ya mo mfre why TikTok for no ba so and try sa wo frɛ yemfa obia hadu frɛ kura yemfa ti ya mo mfrɛ so na afei bibia ntumi nya kama na yenkoye ni time ni so a ye bet the number beto na wa frɛ abasa line so na TikTok ide me pa cho wadaroma ni die kwan so ya mfrɛ ma so why na yentimi enya ne kama emfa ma na afei yenkoye ni ye koye ni na ye de nkrata no kenkan na bro me be kenkan. Wow, abusuafo yenkoma ma akosua Serwaa ele no ho nsam eso se de medical ka akire no ano na menkanfo SAGA electricals emfa emaw emfa emaw na afei yenkoye ni medical ka akire se ba electricals dia ye ne ye masters no why ye ne rampim mu asie do no ai etie ye cables na wo pay condition bibia fa electricals so bia no ye SAGA ye wo se pedotic masika nya atkwan so ye ben akate farms pa cho. The number is 055 555 1622 055 555 1622 SAGA electrical yes quality assured na chese bibia aye kama ya koya nim queen ye YouTube for more YouTube for more Facebook for more
And a TikTok for small home. Queen, me no. Me na nyame de me home. E commande atrofo any atamfo. Time ni say so a, this a oba bebilidi. To waba onso mu akwa abawate. Tena se na ewu. Me control phone ma onsa won penso wo hwe. Ai brewe mu. Wo hwe me nwie ya, this a wo bilidi ya. Ewu. No kra sa na ti o. Commande atrofo. On pa wo hwe nyina na osi. We ya mu hwe so nye ye. Adio. Hate Abusuafo yanko ye nim na afi yankin for. Medical cultural say. Mama akoso Serwaa letters of administration. Any baby a yegina nim de ntia da bia na me ka kira o na anasa na anu adam be ka kira o say. Kopim say court of competent jurisdiction. Edi to me bema. Na niema eda ho no wo mo ahwe no. Obi ani ho obetumi so okoche. Obi eda pade. Why? Obi ani ho so obetumi akoche obi eda pade. Am na ye emra ewo kro yi mu. Enti bibia wo ho a ensem bebre ho a wote a ebu anu aba ato agu ebu anu abu na nichie na wa focus na afi ye kwayanim kakran sa na bibia aye kama na enei sade ye nyina ye sua de efa case a eda ho yi emu no adesua na eguso a na yebetumi asua mu ade awie ni atemu niema asi ya edumre bia wo sa ye nya adaje na court na ekoso nsama dada ho no yetumi follow ne ye papa na yedi mu update no ebrew na aboa mo ate niema na ewo ho no asentimi kasai said madika aka cho se court document bia we present akobia no ebe public document se wo akwanya bia na wonso pese omanfo nya adesua wo mu a wonso betumi akwa ye hwemu na wonso aka na wadi mu nkomo anase mpom obi ahu de egina na obi anso daachi ekwawie ya onipa atumi atensam nase na ya fam asua de ne yahunumra no se de mra no esi etienti di court na chin kakran de ekoso obi apompenso obedru bia no ne amu ahu se de niema esi etienti owura kofi usu se de ne nkofo ebinum ye se wakofile caveat no se de yenso ehwemu hu se ode akọ ne beba omamane no sa pepepe wode na affidavit of interest eko enti madaroma ebi kraso wantumi amfa affidavit of interest anko ya ba to atwene enimu nsem a ye de akire a kire se wode na affidavit of interest akọ se de ye de ya na ye de update no emma mo no ti madaroma ekom kakra bi na ne ma ba ko mienu ewom no na kire se wahunu owura Tupac se mama akoso Serwaa eli no ma mote ho nsem no nyame adom no nso etu na mobi ede ne ho akoka ho a ye pese ye di akire na afi ele ni nyina bekọ awie ne mu adesua no yate ase ye papa na yesi a court no ebesi in the Superior Court of Judicature in the High Court of Justice Kumasi AD 2026 suit number ewo ho and also in the matter of the estate of Charles Kojo Fosu that the Lumba and deceased actually say onyane baby call in the matter of an application for the grant of letters of administration by Akosua Serwaa Fosu, Charlene Fosu and Ernestina Fosu aka Akosua Brimpoma ma remfi se emra womo ede letters of administration ko na Charlene eka ho ekire enokoyi ne ho efiri mu enti sankasa ena de di kan kodok eda court no na etie ena afei in the matter of a caveat filed by Abusuapani Kofi Owusubu ahenen caveator head of family for the Fosu royal family of Paakoso and Insuta of Ebuakwa Kumasi affidavit of interest I Abusuapani Kofi Owusubu ahenen and ordinary house number nyina aba make oath and say as follows the edikan I am the customary head of family and Abusuapani she brackets of the Corner Royal Family of Paakoso and Insuta. I make this affidavit in my official customary capacity and on behalf of the said family. Corner Royal Family na wadi kan abon. Find attached and mark exhibits L1 copy of the letter from the Abusuaba Hene Baafo Kofi Atobra the second confirming my legitimate status as head of family of the Corner Royal Family of Paakoso and Insuta enti aha no na kire se yewura Tupac echire mu a
oye Abusuapani a owo Ekwana royal family no emu enti wagina ono ne tumi so se Abusuapani Emma family no en wagina abusua ne nso etumi ne so ena wode saa ensemi abedan court no en wo kire se ohwe krataa ya wode abedan court no a ode na nadade so abahene eye na nabaafo Kofi Atobra otoso mienu ne copy eka ho a saa copy ne kire se yewura adade so abahene se oye Ekwana royal family na wo pa akoso ene nsuta no wono ene ye Abusuapani eti enko number 29 also the fact deposed to herein are within my personal knowledge, information and belief, derived in my capacity as the customary head of family of Ekwana royal family of Pakoso and Yusuta. Enti na chere se wo chere se odi amanebo nyina ema a echire mu a oye panipa a Pakoso abusua kese no oda ano. The facts deposed to herein are within my personal knowledge, and where they are not, they are based on information and belief, and in such instances, I have duly indicated the source of the information and the grounds of the belief that at the herein of this application, counsel for the caveator shall seek leave of this honorable court to refer to all or any of the processes filed in this matter, as if same had been made a part of this affidavit in interest and sworn to on oath. Enti we nyina ye de o kire aha nyina enipa oye ene ahoden a ogina se otumi ede krata yi ebebedan court no ena o refer niam ahodo pi afei ene ye bekom de enti a Owura Tupac echire mu a mama akosua Serwaa eli no ode caveats ekoto so that the late Charles Kojofosu, popularly known as Daddy Lumba, was a bona fide member and royal of Ekwana royal family of Pakoso and Insuta during his lifetime. Or say, Ojina has Owura Charles Kojofosu onyan baby kono na oye echese achadia sonko ana japade ana adehye a o Ekwana royal family wo Pakoso and Insuta bra na otiase. The deceased passed away on July 26, 2025 at the Bank Hospital in Accra, entering eternity as an indigent and royal of our family lineage. Or say, Eda, Bamu Wobefa, Nipeya Yakan Wasson, Penichas Kojofosu, July 26, 2025, our Bank Hospital. And also, I have said, not just a baby PM Bebia, Penichas Kojofosu. Ohwere ne nkwa enti mu amonte ho nase no bi kire se na ha na ko ha na bi se ha na bi se ha no aha kra am yate ehu niam yi papa the tosu bi mo se that this affidavit is filed in response to a warning that this affidavit is filed in response to a warning served upon me on 26 June 2026 in respect of an ongoing application for the grant of letters of administration over the estate of the late Charles Kojofosu pending before the Honorable Court. Or say, what the sa affidavit baba beyi ahweye nsama na akokobos sembia ya de breno on the 26th June 2026. Efa letters of administration to me will be epe say Opanyi Charles Kojofosu a wanya ne baby kono court no mani to me na wo mra mehwe ni estate so ene nso eda court yani na kire say krata bi every court ho akọ Owura Tupac ho a kire say Opanyi Charles Kojofosu estate no ehun letters of administration the court enti obi anhwe na ebi a wantua na mo bi a ete saa anfa ho nti o kire say ne nsa kan saa court nkrata no enu nyina aka ho ena wode saa affidavit of interest wa file ede every court. That as the Abusuapani of the Ekwana royal family, the family has a direct, substantial, and non-severable legal and customary interest in the administration and distribution
of the deceased estate under the interstate succession law of Ghana. Or say, Ojina court nanim waka sansem we chira. Oye ekwana royal family no. Na oye abusuapani ewo sa family no emu no. Abusua no ewo interest ewo eye that Lumba na japade a kire se woyeye na wohwe interstate succession law no e wo Ghana hanso a e kire mpefe so obi wuna se wanye japade a na wohwe abusuapani baabi a ogina no a na kire se interstate mra no ekirem se otuminya interest ewo ejapade no emu. That I vehemently challenge and deny the capacity of the applicants Ernestina Fusu, aka Abusuapani, who has held herself out or claimed to be the customary successor of the late Charles Kojo Fusu for this application. Or say, or sanso a challenge papa na o deny the capacity of Mame Ernestina Fusu, aya Mama Ernestina Fusu, wabone mrano ha se friend Abusuapani no. O chiremu a or the akoto court nanim se one na edi that Lumba de na o challenge saa de no saa deny saa capacity no say ente saa se Mame Abusuapani na edi opanyi Charles Kojo Fusu ade se de Mame no de abeto court nanim. That under the customary law of the Akan people, particularly the Ekwana royal family of Abusuapani Suta, a customary successor is solely identified and chosen by the male principal elders of the family in consultation with the children of the deceased and declared by the head of the family at a formal family meeting if the deceased is a male. Or say, said Akan amanye enemra no ekire no under the Akan customary law no ekire ni pefe ntitiriw eya akamfo na ni titiriw ekona royal family no so eya akamfo sade omusiye no nie ekoba se obi etoa nananom ewon se do a na nipa no kra eye beema abusua no ehwe emu mpanyimfo no ehwe na wo mu nyina no ne mma ene abusua ni mu mpanyimfo ahia na yi obi a obedi na ade na kire se no no mbeye meeting kese meeting ni mu no na nipa na abusua ni yi no na de oye abusuapani no wana nso se enipa asomasi sei na oye abusua panyini ti wono na ejina mu ewo meeting ni mu ananso enipa a odidi wawu no ade ahasa no wochire. That I state categorically that as the Abusuapani, I have never convened any such meeting, nor have the principal male elders of the Ekwana royal family of Abusuapani Suta, in consultation with the children of the deceased, ever identified, selected, appointed, or chosen anyone, including the said Ernestina Fusu, aka Abusuapani, as the customary successor of the deceased. Or say, was sanso gina ha no wakan sini dua people ekire mu a se wo ye Ekwana Abusuapani no wo mu anya meeting bi ete saa meeting na no waka ho asem se saa kwan ne fa so eyi diadeni no meeting bi asa anko so de to so biem principal elders Ekwana Abusuapani mu mpanyimfo so wo mu hia anya meeting bi ete saa kra sanso na enkwada mai wo mu so no enkomode bia ne meeting saa bia enko so enti won kai wo ba bia se wo mo a select ana so ma point ana ma choose Mame Ernestina Fusu Abusuapani se onye oni ni nua Charles Kojo Fusu ade bibia saa enko so. That I am advised and verily believe same to be true that until a customary successor is duly appointed, the Ekwana royal family led by Abusuapani Kofi Owusu has the direct and substantial customary interest as a customary successor in transit, holding in trust the estate of the deceased until customary successor is duly appointed and announced for the purposes of participation in administration and distribution of the deceased estate under the interstate succession law of Ghana. Aha, or Chramra said the Bia in Yesua say
that I am advised and verily believed same to be true that until a customary successor is duly appointed. Aha, menya futuo ene gidi a kire se am gidi sete saa se kopem bra ye bayi obi so no ene edi nipa na wawu na de no. The corner royal family led by Abusuapani Kofi Owusubuahin has the direct and substantial customary interest as the customary successor in transit, holding in trust the estate of the deceased until customary successor is duly appointed and announced for the purposes and participation. For the purposes of participation in administration and distribution of the deceased estate under the interstate succession law. Or say, the mechanic tinting in an oppressor say, or Gidie Sanso Anna yet 24 now or Gidie sanity. Sakopim say, ye bay you will be so near Diadino. A corner royal family or no, a year Abusuapani no. Actually, say, what interest? A brave mono, a money to me, sir, or to me, a year Diadini in transit. Successor in transit. Aha, actually, say, Obesha that Lumba estate, and in near Maso, Copim bra, one bay will be, say, only a dear, na onto talk near ma, under interstate succession law. That's the claim by Ernestina Fosu, aka Akosia Brimpoma, as a customary successor is illegitimate, false, and unilateral misrepresentation calculated to deceive this honorable court into granting her administration control over the estate of the late Charles Kojo Fosu, which control she does not have in law and in custom. Or since me jina way so said the medical court no say customer interstate succession law no e kire pefe say kwapim se be yi adini anasempo e be yi obi a wodi ade no me a me ya Abusuapani no me wo interest pa wo to me wo say betumi aye diadini in transit kwapim bra ye betumi ayi obi a ono be ye diadini enti we me jina so na me de a kire court ne say Mammy, I a friend no Nestina Fosu, Aya Akosia Brimpoma no. Emremuno, and into Tuemuno, on your successor, on your diadini. Na, you are becano ya tro papa. What bed dad dan who the actual court no. Na, what becane da some the actual court na. Or Pessa court ni Jimmy Tum so may administrator, Emma Estate no. A bra, the all canning na a yen na da cra, any atro, and water, at the actual court. That I am advised and verily believe same to be true that under the customary law of the Akan people, particularly the Ekwana royal family of Bakoso and Isuta, a female cannot be appointed and or chosen to be a customary successor for a deceased male. Or same, or sanso enim wanya hu afutuo ye papa se ekobas will be your bakra wa kan customary law ni mu hye mu a yenyi oba se onye diadini e wo sa kwan no eso. That the Ekwana royal family holds a critical interest in ensuring that an unapproved individual does not obtain letters of administration, as this poses a severe risk of assets dissipation and the exclusion of legitimate lineage beneficiaries. That the Ekwana royal family holds a critical interest in ensuring that an unapproved individual does not obtain letters of administration, as this poses a severe risk of asset dissipation and the exclusion of legitimate lineage beneficiaries. Into Ochiremua said the Ekwana Abusuano, Womo, Eshia, Woman Shayano, Obia Abusuana, and Yin to say only Obia dear, and I saw Yadino. Say any pana yen to Musa na opesu otu anamon eji to me say o mehe
ejapade so no eba saa ede abusua mu ehaw betumi aba nempo enipa awo mtoatoaso mu no mo so mu ne nya mfaso ede free saa ejapade no aye ka ne so no wanhwe kra na entumi anko ne saa. That I'm advised and verily believe saying to be true that where capacity of a person is challenged, as in the instant matter, it goes to the heart of the application and has to be determined. And it was say, oh, did ye papa say enipa bi a otu anamo bi saa court na ne capacity and to wagina so dia na beda court no. Ya challenge no, oh, did ye see a challenge a mpanyimfo tumi tena se na wo mo hwe se ne be ye betumi abo ama pepepe yo aye adwuma. 4. I depose to this affidavit to formalize or structural interest in the estate, to explicitly state or objection to the capacity of NSC Nafosu, aka Akosia Brimpoma, and to pay that this honorable court refrained from granting letters of administration to her, pending a full determination of her capacity. Enti ochiremu a san nsem nyina wakan nyina di adanse pefe ogina mpi posi so dua se maame e frɛ ne sa Akosia Brimpoma enyina so a wogina e de abedan court no se ye mani tumi wonkonkoye administrator ewo opanyi kwadwofosu estate ni so no na kyerɛ sɛ wohwemu a oni saa tumi no kra enti wo challenge saa capacity no a wo de abegina ho no esre court no papa sɛ na desre de ode abeto court no enhwem na entumi mwa ema saa nipa no gina yesi a ode abeda court no enye bibi emfamfa ho ene yasensan nyina obeka ya me hya ase akenkan no o kyerɛ sɛ ode ohene bi eye na nadade so abahene ne letter bi aka eye ne krataa yi ho enti eno nso ewa ha yenkoi ade so abahene palace reformer inquiry regarding the substantive head of family of the Ekwona family of Pakoso and Insuta. That pursuant to refer to reference number, any actual reference number needed nina ewo afe yenkwen. Abusuapani Kofi Owusu was formally introduced by Nana Boachiam Ponsa Okofro by the said, the chief of Pakoso before the Dadesuaba subdivision with the Jasi division of the Kumasi Traditional Council in accordance with the customs, traditions, and best practices of Asanteman. The Pakoso stool falls under the customary jurisdiction and authority of the Dadesuaba subdivision, presently head by Bafuo Kofi Atobra II. Or say, Abusuapani Kofi Owusu Buahine, Emre bi etwa mu Nana Boachiam Ponsa Okofro ban the third. Nana Pakoso hene eba Dadesuaba subdivision no anim eye Jasi division e wo Kumasi Traditional Council no emu sade wo mo enhyehyeye omumra ene amane ne amamrese no ema obeda na di kire wo mo se ono ene ye wo mabusuapanyini o se de Pakoso stool so wohwemu a ewo eye saa Dadesuaba subdivision no a sesi e de panyina woda wo ma no eye Baafo Kofi Atobra otoso mienu. Further, the Dadesuaba subdivision is aware that Abusuapani Kofi Owusu Buahin has also invoked the sacred oath in Tamkesie of Otumfo Say Tutu the second, the Asantehene, against Nana Boachiam Ponsa Okofro by the third, the third chief of Pakoso, regarding the chief legitimacy to the stool. Nana Boache Amponsa Okofro by the third, chief of Pakoso, has not denied or challenged the sacred oath till date. Or say that there so abahine subdivision nso ya we pa wo munimeda wo manim a owura Abusuapani Kofi Owusu e de entamkese egu Nana Pakoso hene eso e Nana Boache Amponsa Okofro ba otoso miensa na besi saa bre ya wo bude krata e bedan court Nana no me challenge e no no nso so a wo me ye hwe emfamfa ho o me deny e no me challenge ye enti ebesi saa bre o de krata ne ba court no saa ne tie ewo Nana Dadesuaba hene anim ene fekuo no a oye omopanyini no. More importantly, under settled Asante customary law and practice,
When an invocation of the sacred oath of the Asantehene remains unchallenged or undenied and pertains in the present instance, Nana Boakye Aponso Akufo-Ban III, the chief of Pakoso, lacks the customary authority or jurisdiction to remove Abusuapani Kofi Owusu-Boahen as the head of the family of the Ekwana royal family of the Nsuta pending the final determination of the issuing arising from the said invocation. Or say, enti wo hwe de waka nyina efa ntam ne ho a de hia pa ne say ekoba sa kan customary law no ene omo nhyehyeye no so obi enso de ntam saa to nipa ne so a eba saa wo nipa na de ntam na to so no woni tumi bia e na pa akoso hene say obetumi akasa bia watu eye owura Tupac na asempu a wagye ne tumi bia firi nsem kopembra ade no eda ho na ehwe se beko opanyi kase na ntam ne ye ne bia no enim. Therefore Abusuapani Kofi Owusu-Boahen remains the legitimate head of family for the Ekwana royal family of Pakoso and Nsuta. Into was saying, eba saa de a na kire se Abusuapani Kofi Owusu-Boahen da so a eye Abusuapani ni ewo Pakoso e na afei Nsuta royal family no pepepe e na baafo Kofi Atobra the second ade so abahene Jase subdivision ono assign wa ha kama enti abusuafo eno nso ewa ha ne nyina no womo ede akodan court no enti omanfo binum adrum re bi a na omo je omo ho akinye efa ensem ye da ho ya ye ka ho asemi ho no madaroma baabi egina sesi e mama akosu asewa letters of administration medical culture say mi di court nsam na chi pa mi follow nsam ne pa chese baabi ekobia ye di akire kakran bibia ni ho a ekwa madaroma ye mamu enhunu na ye nsuamu ade enti se de beye ne ebesuamu ade ne wakina emu atemo bi ebeba bia obetumi ate ase ne wahu baabi ayegina no na kire se nana owura Tupac se sie de ode caveat ne koye na affidavit of interest na ode koye no na kire se ne nsam ne nyina so ne nyina no eye maame akosua brempoma na ahwe ne nsam no a wo kire se onye diadeni eninti court no enhwentu hwe ne nsam ahodo no kura okan no na kire se wankọ mama akosua sewa ne side kura na kire se maame brempoma asem na okan kire court no enu nti maka kire so obi edi caveat ekokoto bibi so a kire wo se twen me na me manum asem a me de ba manum asem a me de ba no eniye enti na meka kire mo se mumye ntwen na yenhwe owura Tupac ne nyina yensuamu ade de nyina soa ene nanum asem ode kodan court no ende wakan ne de wati nyina onkonko challenge maame na ode na asem court no maame akosua sewa se bia se ananse bia se na emum o kire se maame brempoma na kire se ohwe ne nsem no a wo kan de a na esi abusua ni nyidi adeni enti wono so ko azdi adeni enti waba ho a wo ba be kire se sa nipa no eni kwan se court no etumi agini tumi na afei otumi etoa so na yema ne tumi free se be o kan de na kire se court no hwehwem na bi etesa o pese o kire se wabu court no o pese obu court no bukata kire se obebu afaso bibisa e no pese o kire enti madaroma mo amohwe de ekoi dia decision ni nyina agina court wo no na asema wo no akoka e de akire court no enti se de beye na wo nso ubenya mu adesua wo kina de ekoso nyina no eboa na akiro bi to se affidavit of interest kura se ne kire se caveat kura ti sei enti so obi e de ko ho right to pack affidavit of interest na baabi a okan se otumi nya interest wom na no kura on kan kire court no se enti wo pese obeye ko administrator anaso opese omra yemfa ma no na onu momu meche daabi nti hwe ne nsam na okeka aka no a anaso wa trotro o kire support no enhwe nyema no a it's up to support no obeji atum anase onye ntum ba hwe osidi adini ni ho okan osidi adini yenyanyi di adini according to akan customary law no di adini ni ho a yetumi ono oye busuapanyi no etumi eyi di adini eye di adini ko ba saa so a na kire se wo betumi benya interest ewo
estate kronim aha na omo hwe ne machi kopem bra ade ade ni beba enti ni nyina ya ade a wa wati ni nyina wo kama na ade nyina ma ade nyina no enti abusuasa ata aha medical culture said the letters of administration no ye pem adesua because ensem bi wo ha na meye kakraka wo Ghana hada ye nyina ti Ghana ha case bi sheda maya eye ele a be ye kese ye news a ni padi akire a wo mu folo hunsi en sheda hu bi saada aha enti se bi be ye saa na wo se edi akire ni mu adesua no ye sua ti maka akirawo enia ma ekokọ so wom appeal ekokọ so se me di akire be ka kirawo follow pa ye ai pese mu hu de ekoso nyina na wo a opem adesua no mu ade ye nyina nso etimi hu de ne ma ekọ na daache judgment ba na kire se wo hu se edrum na bi ekọ sei efa sei anti sei na te enti na wate ne ma ase ni sa to ha de eche ati se ya na wo ka de opɛ da bi nti na eguso a ye de akire no ma rem se masaka akire wo se yen sister Priscilla nso ede ne de ekọ asana applicant opese okoka ho ba che ono nso ne nsem ode akodan court no ne ba be kan ede akyerew na no nso wahunu de ewom ene ono nso ne capacity ene de opese court no hwe na wontie no fi se mama akosu ase wa dom de ne ko ye be ba ho da wu e be kan ma ohunu e bi obi agina na wo wate ase no ape bibi de ato ho ochina asem nti wonso ape bibi e de ato ho na wahunu se de ne ma no esi air conti sometimes na nse kram ko hu se na nkofo bi gi achinya den se enye no kre se ore Tupac nkofo ni news no mo de ma nkofo na enye no kre na onfa ka ebiat bia nkoto so na ontumi fa nko fa affidavit of interest bia nkoye abusuafo wode ko aha ode ko de caveat di kan koye e na ode affidavit of interest wako enna makenka bia kirewi enti baabi a yegina sese e wo ele no eho eno no tu really no a na kire se owura Tupac de ya akwa nipa be sex bia show bibi e de ko a kire se o kina so be interesting pa asamo se u sua bibi pa hu wani da ho kakra o tene ma ase Tinyama asma ho wai pe bibi kakra na wusua na nso pe bi de to ho kakra na ye ne saa de ntia ye di ele ye chimbenya interest no ahun se na ye follow court issues and se ye kofa court stories no ele de asan shada nya ibi asa o but in that Lumba case oh de ele no ase be ya asem kakraka pa the first time ami akoso ase wa 5 years no samukai ye kokoso aha ti me kan kire mu a me de ba ya me ka kire mu se so obi ka kire se ma me na fakuntran se na ye be bo ne krata na to atwena enti sa na oba oni be ma ware ya surviving spouse so ye oba na be ma Ghana mremu no o kwan so otumi kopel letters of administration se nipa no anya wela aha tu hwe owura Tupac affidavit of interest ya na obi ehwe de ye nyina ya esua de betumi akoso fi atete nyama bebrebe e won nsem ya ekoso yi ho dumre bi nkofo se we wo ho we ni ho so obi akoye letters of administration na ayese we wo ho we ni ho a ye nhwe so panyin no e bi akodu nanim sa we wo ho ana we ni ho nti tia ode kotoso no asra court ni se nipa no kra obi abetena so o ma ni tumi na onkonkoye administrator ewo na japade so no o wani real dia bedroom anima na yabo mama ne yese we obi wo ho ana bibi sa sawate ase aha ana bi kra nipa no kra no enra ya mete obi ya di ade se yaba e kire se wachiche na japade nyina ato ho dadaada ana bi kra nipa asumasi ni kra de ba no qualify ana we qualify enti obi di caveat kwa na wati affidavit of interest na be kire ne hawa anti nipa di caveat ebe to so na we di ora kofi owusu
ni how no a ode to court na nim na de di kan pa na de di makote ma me brempoma capacity a wotro court wo so ye successor e na de kan obi so wo kire se ne nsa kan akrata a e kire se elle bi e wo ho enti ma obi a ntrai se bi a estate no obi de ne nsa ka ajapade bi na bibia etisa e na o kire so obi kura ya Abusuapani wo interstate mre ni mi enyi di ade ni kura obetumi kura ahwe kire saa kopemre be di ade ni ene ade a enti we mebusa question bia mebusa question bia why sa na anu na make ka say eye da na maame akosi Serwaa die na oni ni kunu omunim oni ni kunu no mo ya awe say oni ni kunu no mo ya awe say omo enye real na because in the midst of that real or the power my minute call letters of administration na nyina ya twan se bi obi di kavia koto so ade obeba abeka ana obi se o interest bi o ma obeba abeka na nyina di sua de ne ade na no going forward no say obi di bekosa we obi wo ho a ye behunu na afi kwa we nko a na tumi stop letters of administration se bi anipa no wo we wo ho a untumi nkoye letters of administration ya na bra nipa ni new york nti bi a going forward no na ya hwe habi ni ho apani ko do fosu e said baby awo bi a papa Padaroma ji so ma nsa so na ahwe na ade asumbi aba papa ti wi asa na mpa ho asem na wachinsem pa de ene wachinsem bebre apanyini wachinsem bebre ade achia ye cheka we fa yana sem fifre bra ye no nya sam kitwa o apanyini enya sam kitwa ese tuna efri da wu ye ebesi ne insu bia ntimi mabro wa asam so entwamu ni ayi kura o dabi panyimfo bi kura wu kura ya hu omayiye kura kwan fa so koye hu kwan fa so koye nipa na helicopter emom wu ye no yesi na na wan ya kura ya nipa kura bi ni ho kura so saa de wa reho a e de ba Ghana no na nya reho ketwa kai sa time no na ebe ba amane eso wu na wo di kai wo de na di kan ba ansa na kire no enu be bubu Ghana fo kura so ne kura he mo yo yesi sun bi wo wi ase de a ene wadaroma na kire se watumi akeka ho kakra ama ehun de ne ma ekon Abusuafo de obi eka bia ne de wutie bia wadaroma efa elle ne ho no ni appeal no ye die kire na ka kire ye follow no saa enti sata mana ka bia bia nyanko na me ka kire enyanko duru ye bia bia nyanko duru ye msa no mo faale ho niama ekodu tembe ba wa mane sampa owura Tupac edi kavia takoto so montwan na de okosere court no sia nti o se mi di we aba bi wasam ka no bi kura na nya de awu pri kukukukuro bia no wona ase bi okoka kire court no nti waka kire court no nti decision nyina wo court no ensem emu apisuan nti pacho ho update de me ma ba akokora anhwere da bia me de bebrawo se de be ya nyina betumi asuamu ade na ya fa bibia frim ye nso de atoto ya brabo because court no wo ho so mana monto bi omutu bia ye betumi asua ade na bibia akoso se ya yegina hai se opesa ukọ na akọ follow court case bi na ade be educate wo followers ni ade no mu hu de ekwa
okwaye mapan hot bibia opese o follow bia wo be follow ba o de abesua de say okofa abedi at na emom okofa de abe educate nipa na nipa nso ahunu ne ma ekoso ne say the court proceedings no any mu ne ma we file we na we file we na we say na we say saa na ekwa ti ba saa anya bufuo enya atribidie ye nyina ya ntwen na court no ensi ne gina ye ma remfi say letters of administration no mama akoso Serwaa na oye yire no aha wono ene nipa odi o file ye okọ no ene ode ne ba e kan ho ene ode da Lumba nua ba akoso abrempoma so kan ho na ne ba de koyi ne hu firim e ne ba chale no ekokoyi ne hu firim enti e ka one mama akoso abrempoma ena asase na o file ye na o de call ye na ancha kura ena emsa ni 2 days kura ana ni 2 days so na de cheye ena ye sister president no de caveat kokoto so samokai aha enti saa na apempen so aba bedu saa be nei akodu owura Tupac ono so de caveat koto so a wode na affidavit of interest ekwa kire se wa hu sade ono so ba bi a ode afa enti saa na ebekoso apolo ni kakran hwɛ ensem bebre o ha wote wo TikTok no se nkofo ka eyanum dansam why enti etie na nha ho eni papi twan bisa afia ana queen update on the appeal no kwasai appeal no maka kira wo se sam pempenso a yaduri obi ade bi a wo ye bia no wo ye the strategic way so what ase obi ade bi a wo ye bia the strategy bi ye na ade enti se bibi wo ho a eni kwansa meka empre wo ho kura ye ne ye muntia what ase ni ye munti ene bibi wo ho a onte sa meka na nya de Bronii bibia wasa ya ntutu ya efa krata bia obi wo asire na obi kuru a wasa ne nsaka asire na obi ye na ade a ne nsaka asire ene achita bia obi nsaka asire bia no kwa bia ade na ekono aye fat kakra me say bibia obi hia as oyere bibia obi ne nyira ikuna wuo ohia asire bibia obi ya ware no under ordinance bia ne nsaka ani bibia obi ordinance nkrata akọ court na entiase amemu won krata no ewo se dipa no nsaka ma yete nkrata na sibia no ewo se ne nsaka bia bibia eda akwam na emom aye strategic fight into bia so the strategy akwan ne nam so sesie se na oni se ene etu anamo we a ebetumi hold on ana ebetumi asesa ana ebetumi kura di kan ansa na ebi kura wate na enso bibi nti na wose oyedai enti dia wose wote de nimi dia kira me follow case no eye eba appeal no ene ele no a ye dia kira ye follow no ye no a pacho dia wose wote bia me ba be kan kira wo enti sa wonte bibia amfa appeal no ho a wa woni se court na ko break ena break ne affecting to tie no eye bibi nti na wonya ntehwe nti kwa komate oyem na abete hwe me rapo kakra na bibi nti na wontehwe kwa komate oyem na abete hwe enchakra he ebi munso ni hwe ya de wa hwe I think I'm going for enti my baza na ana mi rapo ye tie mi gusu di update ibra no kwen fa yakwa Afghanistan just update na mde ibra no update we ni hia wo hia Afghanistan wo kwa da Afghanistan kromo de na akoye oho emu ha biro
It's not Afghanistan time. But they say no update na me dey bra mo no. Mo mpa ho. Me meti YouTube for them beka. Me di update check so mo ade na nti wo ko ho a won na no. Wo ko ho anti won na na wani abre no a. Wo si ho ayi epe no. Emu update na ye kyerɛ mo ho ba bi enema gina ne de ekɔ ne yesua mu ade emu ade sua ye nso betumi de ato abra bo ho. Mo mpa mi ntwa so nkɔ Afghanistan. Chelen hwanfo ni ntwa so. Abusuapani YouTube voice radio rap queen. We have unfinished business there. Double sparkle. Unfinished business there now all Afghanistan. Until we have unfinished business. Unfinished business then I'm more Afghanistan clothing. What go ahead? Mo ko da ho ye wi a yes martin tantam ko fo bi na mo mo fo nyina to animu eni ade a ama on se enu masum keka mo amunya nsam nti Afghanistan sam na abu ehu ba bi krakra en famfa e kan ya akota mo bi otin be ri di picture e panyan ne bi wo so ese mo twro din gu ase mo twro din e bu din hey I was a man can't stand back who been chill. I found was a queer which na we baby, I did not see no. Miss Serwaa, I may be being distracted. The over be answer normal. A come Senipa cocoon, a dream, maybe no, yeah, dreaming pampon so. Near me pee to Mississippi. A macron and tail. Koya, one friend, my young Shishianoa. A young dream maybe a dear between Mamunian. And Untinani and Ibra breaking your madam Mount Yassi. A straw and might be beyond tail. I will be a drew is a sea. Mammy, friend, of course, just say one way focus. Omunim di omoye onim dia ohwehwe onim bia ogina onim dia ope emfa ho ne sade niam mu esi etie enti Serwaa bibia ni ho a woso hu ne benkum nifa atoye atifie poya na fo woso ma saade no etumi haw wodi bibia si wani so a wokọ ma me na nkasa bibi si nani so a yekọ mumie mfa kwan ne so a ne yenkwa ni yankwa ni yeko yeko kama pa e ma ho kwan for distraction bia ma me ni yankunimdifo because o yankunimdifo a o yankunimdifo o yankunimdifo pele ni nafa enti o yankunimdifo e wo ni bibia mu na de ye nyina mu nkunimdie abotre bono e na nkunimdie franka ni kuta no enu wo himna no pa wi anwumre enti wo de ye abotre ene niema ebi ye bu a be hu akomahye wo be hu bibi wo be hu asem bi entete wakoma ne ha wo emu akoma mu nya ya wo ba bi egina yo ba bi egina emu akoma mu nya ya misraw aka kiti pa ema nyina bi adadia mo hu bibi ibu be se bibia wasa oba ni kunawu ne nsaka na wowo na oye bibia oba ose wode ne certificate bia court na court say certificate no emu niema na ho enti ankwye no wose wo kwa appeal no bibia wasa nipa hyehye e wo nipa afem e bia wose obi nsaka kuta no wa na mo a wo tupia bia ma ko pre no akwase ma ko wo bibia ka bibia shisha ne kama bibia e ready kama so bia akwa akon na ade bia wasa ne nsaka bia o wi ade aka nyina aye nyame biso wono na wiase nyina e wono ti no nkwa na aka wo sanka ade ma ho kwa mo akoma atete no akoma ye wo ya no we akoka we no ati we ntimi na
na bibi koso na wo hu tutu na baby ya wo ya mesraw obeba saa kwan de mesika fa empire bo meka bibia na ekire wo kura pa na meka kire baby agina yi bama kwa ma ne ma bia koso wakomam na wodi brim na wona me obasa na bi twahwe na bi kono mo maduro baby agina nyawo na wasa saa to wo ene ma bi ne ntumi nka nkire wo nyawo na wasa wo kosa ade ni mesraw wodi ya betumi ya empire bo empire nko na wo ye boa na mpacho de aka ya nipa afam de hey baby awia kwa awia ba enti misramo obi a won gidie obi si prayer don't work but law obi a won gidie ya kasa de aka empire ba na no nkyerɛ sɛ wo nipa afam die bi a wɔsɛ wo yɛ wa anya wo ɛno na enye wo yɛ nipa afam die bi a na nyame awie ne korakora bibia nyame ɛna ɛyɛ owie a nipa yɛ wa afam die kama ni kwan sɛ wo si nyame bɛyɛ na ka ne ba no wa hwɛ ba bia waduru ni ba bia ka ne aba ɛbɛbɔ wo se me twam ana me kogina ka na eba no nyame me bompa ye se ma ne mome nya ne saa eno de ye se enya saa ne ye kire na egbo ku ye onipa afam de nyina awie a ye bo de me nu mienu ye wogide se empire bo nso ye adwuma pa ento eda ebeto no a wo ye nipa afam de nyina na asi awie no na wo ye bibia enko no na abo se empire bo ye adwuma nyame wo ho nti me nka ne saa nyame tumi ye adwuma enti madawroma yenya ne saa na bibia anya kama bibia da na akwam mama akosu abrempoma ogina ne naso denden nyame adom nyame bambo ejira ne so bibia ye kama asem bia ma bibia da na akwam ebusuana ni so ade hu so mani so no eso mani so na obi fra me na queen e say mama akosu anso ena da bɛn na abusua na wɔsɔ ɔmo hwɛ na mama akosua ɔmo nyi ne ho ntoma ɔmo nyi ntoma tuntum firi ne ho na wabrɛ ɛne ade obiara wɔ n'adwene ɛnyɛ bɔne ne nso daduru mbɛfra abusua mu ebi abusua ne nkitahodi a wɔn ne wɔ no ɛno ɛne ade a ɛwɔ sɛ egyae mu wɔn yɛ ade bi wɔ hɔ a nyɛ yɛ tie na ɛwɔ sɛ yɛyɛ yɛde eji wɔ mochi enti yenim sa anya hwenhye epi egu akwam a brepam ɛwɔ sɛ saa bre ne dura abusua ne hwɛ na mama akosua Serwaa ɔno nso ɛgya yɛworo ne ntuma tuntum egu hɔ ne nyinaa yɛ abusua no ɛne maame no entam enkitahudie enti saa bre ne ensu edura yɛ nyinaa yɛbehu na kyɛ so bi a ehu sɛ de nneɛma esi ɛteɛ I can't wait nneɛma bi asam be kreri eti abusia be ma bacho be ebem kakra na afi enkofo ani brabre wo mo na yakoye nim enchakra wai ebekọ yanim na watene ma ase kama koya nim sa koya nim o ya koya nim gidi ya re koya nim la na hemba me man munyafo we aboko de me be ma nyame adom me ho ye na so adumara okukre kakra wow ya na ya bo ya chidi fo no so abaso pa suafo a on di achi a eduru bre bi ana yehu ne sese odokan na omode doye on say nipa na dodo na no ebi a waye board
Okay. And open BBF and open information BT no about became aircraft. Yea, Kuntunchi media, it's ye. Ama one or TikTok, one or Facebook, one or YouTube, no. Ababa be permanent abusuafo a wonum ede akomapa ene channel yechie. Sometimes the we are ebia bibi sankra wie mu a ahokeka ene course a beba ene ayam hihie ne nneema bi a obo show no ekire sebe prediasa ye wa chidifo pa obo de mpaye pane akomapa eta yechie. Me ntimi kasa and I mean to me emma without appreciating their efforts or more effort or more putu ewo adwuma yi mu no ewo soro papa I would say to ye ni adaje so as you say ye fa ha ye sne ha ye kwa ha ne nkeka ho adwuma ne so but we be on mutumi draw attention woni ba ho so ye ma ho da futuo akwankyere atene oh in fact omo ko adwuma ebusuafo mo platforms mo boy adwuma papa ne appreciate papa ti yankopon ehira mu nyina mo ya adofo aye do mo yie benim say platforms bebre wo ho YouTube platforms bebre wo ho dodo na ye live ebi no post ene nkeka ho ebusuafo mo di achi e wo platforms go TikTok, especially TikTok omo easy to join any account to be but the way ahokeka amodi DH so live na see YouTube see Facebook see obia ba na ye nyina ye de akomapa ene adwempa akambom na ye deliver ama bia nya ne so ne de intime fasa akonya iso na mapo bia ba so da bia se kontonti media damase ya appreciate mo papa onkoso afa mpaibo entire chi onkoso entuyefo onkoso internet ne ye fi say penifo se de wo twasa bia nim se de chichia wade ase na o etuo nya chiginafo a na etuo acho wate ase kro bia sante kotoko de kan o se etuo enya chiginafo a na etuo nti ye chiginafo ene ya dofo no mapan wonom ewo ye platforms ahodo nyina a omudi achi nyankopon hira mo papa kakra bi na America ewo ensem a ekoso ne nkeka ho yenim se nyina tama Abusuapani Tupac ko file ne caveat na yetaka ewo say court ene mpanifo bi ahwehwemu ene adisua kakra me yahu say so bi Abusuapani kura na normally ya na eba ela onimu akoteno nko bi but ne ye pese obetimi enya akokodro na wode ne affidavit of interest no e dia krampa eno na watimi dia koya nso ba be ready dia ka bia no ye lawyer for no adwuma acho what ya say any court for no adwuma nti say die all kan e de fa ma be brempoma ho say die all kan e de fa ono no sti ho no ni nyina akwaye court for adwuma nti ye say die bia ni tita ho no ye timi kopa pese bi e kire mo no die be koso bia de ni be di a kire na ya mo hu say die ho ensem esi etie ye wo akwanya bebre wo niema ahodo pii mu nanso so nye ni nyina ne fata se de bible ka no niema bebre wo hono mu a ye wo ho akwanya but nye ni nyina ne fata de se ne wo se se de se ene wo se nti se ade ne duru se ye ya yen ya from die na wo nso wo fie no ye wo from de na e be de pass na wo ka bi se ye mampai bo no entimi situation na wo grounds no gidie mu ebinum ye muslimi ebinum ye abosonsomfo ebinum ye nyamesomfo ne ade ba bia wo gidie wo bia no wo de ne se wo ka chifi se ye no ye gidie mu ne se ye nananom sori anopa ye de nsa gu fom ne ya frasa ase ya ne abona nananom din ye se nananom samafo ne nkeka ho ne ya se bibi de akyeru ye gidie mu ne se omo ema ye protection na ye pia bibi omo tumi boa ye that is your faith obi so dia ya sorry nti obi amfa ne de enkompaibo na eme de se wo ka bibi sisi ye se mame akoso ya se wa ade bia ese se ema na nimu nyam ewie peyo
but you won't see. It's over. I did be a walk ever seven and nim when you repay. Na ebia me ntse me ho ase a ono no hu ne say ebia court no ne na ni ye na e wo so ye e ho appeal no eno na wati ho ana ho no and said the bia ye di akira ye koba no eniema ahodo tama court no lawyers ne kosre say omo nya amendments kakra so omo ko notice of appeal no exactly grounds of appeal ni become exactly grounds of appeal good and they account on the court grant ma we be kan ye and niema gu akwan mu a ye ma a for assurance say lawyers na omo kura case ni mu sisi ye no including lawyer Kusi our free ase no nyina no they know what they are doing enti ye de no e wo say ye beto ye bo ase sometimes ade anya na wiki ye grounds no eye kasatwitwie ene mpanifo etem didie bacho what you say kasatwitwie ebi say ye to hɔ yi mpanifo pii eti sabria me no kase ya abobe na nkono wɔ Ghana hai ye wo law lecturers ahodo mo kyerɛkyerɛ lawyer fo ade ye wo judges a wono mo etete on fidie ho sabria me no kase bi ehwe kontonchi media sisi ya me no kase and no pay minya call be from UK and a call na minya no was former law lecturer UK ni kunu practitioner or ye a friend say lawyer law practitioner or so ye adwuma no okro ka kire so oni ni kunu nyina hwe ye program is abra me no ka say bia mama wo hwe ye chia wo ba bia wo bia UK na oka dwumadi a kontonchi media edi ewo asem we say mu especially Lumba asemi baaye okan ye ebe the password kan asase no say ugu nkompo kohwe kontonchi media ye old videos bibia na or refer ye say ye free d court to some achi ache na or refer ye Lumba die nko a eti o ye kwa nka say mama ene wa di ache so say enye se madi mo chi ache na mo medom nti me call me chick or hair or past videos. Okay. Many kunu nyina ye hwe na ye hwe modern bo abobo ene adwuma so a mo body bo o my Ghana nti ebe as small kan ya mani gi ye ne say o say ebe duru brebi no na man mum pedifo ebe bo baso. Wow. Oh yeah, I was saying pragume. O say Ghana man mum pedifo no ebi a ye adwuma ebi no mu gi di say ebi a wo kan asem a in favor or no need to know for say be a walk can the gupali anymore but queen ota can same be say e ka won kwa wo dem a wo de wo ba abonten na enipa heli na ye bo abaso oh wo na wa ye say na ye tu powder good so na ye ho ene ne nkeka ho nyina no a eye but wo de wura dem e ka won kwa na nipa no mo tu powder good so ni nyina mo yo ni nyina mo ko mo fie akoda no obia anko ne nka wonkwa ne woro ho ne wura adwae ne hu se onye obia nti ho ena wadwen mu ebebu fo se ade a wo ye na bonten no ankofo obodwo so no udi se ye bodwo so ana se wo ye no udane ne nkwanta enti enei no a asem si a ye to ye bo ase wura mu pempanifo bi information ahodo na pani bi ya ade mpo na se enye mpo a ye fa kwan bi so tenete nipa no mani hunu se sebe de oye na nipa hunu se enye no ye de ye nim se de esiti enti sei na nkode fa ya nkaye ebi enei no kan no enye ne de bado ochina dem a obe hunu se asema na akoda yi kan no nim de oka the difference no eno no enti time bia no se asem beto ho a yempre ye ho kwenta ka asem bi yempre ye ho se obi asema ba se na anom ayi Kristo asafo ensemi ba ye ni akohura gira ba ko achi ni ye dabi ye nya de sa ye di cases ahodo achi na ye to ye bo ase na ye di information e de aba enti ye kan nyina amana kwa akosi se ebra ye free ase di maame akoso ya Serwaa ene Lumba free mu ensemi ye achi no any baby asem ni pejade free ye free baby e ko ba say maame ni fra bruchire ba ya so be kaya
omo ba na otweda no mu na enkomodie ba so bra afrokra hunu se ye kaka ya dwene mu a efie honom no oba ba kono ne maame no eka bo mu hage ye kowura dem ne nkeka ho ya de etwagu ye ma ye nyina ye hu ye ona go be maame akoso ya Serwaa pen no hunu se odolumba pa ade bia free Lumba mu ababia no se wo hunu ye se wo te ase se wo ante ase eba abeye ne dia enti sesi ababia maame ni gina no one Lumba ba bia ni manso acho yentie ni yepa one Lumba ba eni manso one Lumba ho asomfo bia no bia o play part o Lumba abra bomu e fa no nyonto mu abibibia yese nipa ni die de obesom ye de oye de ne nkeka ho bia ba me ni problem problem maame no ene Ghana ewo eye ni marriage certificate ya eye oba bia na komaso de na nimonyam ne ba wo ye onya adaje etena ase se wo ba ema bema eba afie ebe wa no enye common mame enye common asema ye ka ye nuanom ma ye maame nom ye mama ye namfofo ma oba bia value aware sometimes mema no bi ho no mu a omo no mu hu ni sa but oba de ya kan se oba na nimonyam ene awade nti so oba nimonyam ne awade de a so oba siso na se onyini a ade bia e de tetene bia no se de be ye oba siba na ho siesie mu mpo na ye de bema ena esi na ni so se daachen obehia bema bia ma na wow nti oba bia fiti abrabo ase na se onyini a onyini mu no na ye de saadwen na hye ne tirim to osiesie ne ho hia aware obu no ho hia aware etimi ka kire ne se wo ware a eye wo kuno abusuafo so aware o maka ho nti sua kasade ne sua sade esigi ahoho nti eye ematete nti oba bia obedru ne mfie so a bema betimi obebre ne ho asema bema betimi asere no aware ne bia no ono nanim onyam no nti wontoto nase menim se point me chira be siasa pa on toto na se enti maami akoso Serwaa upon obre bebreba o de dade Lumba ebre ye free Ghana ha e de kopie Germany abrochima mu eyire ne ho di duku bo ne yem bo aboso ta be ma echi ma na ni suade hunu mu no san nyina ne wiase nyina be hu se dade Lumba nie no se ose oye opposition tia maami akoso Serwaa mpo a misro se TikTok na wona se Facebook na wabi a obi anya abotre kakra ne ti asema me kan me mentai obia aside maami akoso Serwaa odo Bronii no obia antai obia but we are talking about asem no technically odo was wani to fam a ne kure bia ebomu efo asem ene ye kan enu nti se uhwe kwan a maami no fa so ne dade Lumba ekobo obra ewo Germany abonten so wo bra Lumba na busuafo ne nuanom a ono munyini ye a sabe biti ase mudi adanse ehunu se Lumba anko technical school anko akosua se okoye teacher wanko nursing school Lumba anko ya accounting ewo efense university bia Lumba na nani suade hunu right from senior high school and senior SSS no straight to Germany ekotwa na nyomto abrabo so ono ankasa wadi ne ho adanse bebrebe ama obi ehunu so enyomto abrabo no ewiase abrabo aye bo no hwe so obi anso wasene a maame enipa a omo ntimi ammobra ebinom tu kwan kwa amonone omonse si fom si ebie phone lines sisi a sweetheart na ye hwe ye nuanom omote abrochima mu abrochira brabo na bema
ene wo baate na sebim prebiasa me susu akampo sebim prebiasa bema enye adwuma me yentua ne kaboso me da na wo se adwuma na obeyo hunu ne se na ne motivation ene say na the motivation ene say se obia wusi so abrabo mu ohu se ansi wuyi a sometimes ebia no wanya sobufo wafo na enipa dodo sei ena omo enya nwomto area anase nwomto adoma kyede wo mumu a omo antimi ampi abonten nipa dodo sei omo do so sene omo mutimi ba abonten enti ansana obenya obi bi te se maame akoso ya Serwaa na opon ne bremu nyina akia se oba besia boso diduku abɔ ne yam na obi ba bɛma wafa no to ato no ho so sɛ me support wo sɛ de wo si pɛ obi a no ebia betumi adwen no mesle wo sɛ fo aso fɛ me kakra de tie de be kan akoso ya Serwaa anya dad Lumba nyame no ne bɔ no no ne duma kyɛde dum no na emom Nyankopɔn fa no so bie kwan bi ɛma ewiase hu no ɛno nko anya Ghana ni bia akoma so ade ne sɛ ɔde maame no na yeye ede bema no na yanhwɛ akukuruhu ase a ɔmkɔ mu enamfofo a eba mu adɔfo no mu binom a wɔn mu nya akwanya bɛn abusua no yanhwɛ maame amesa na ɔwo ba no hwɛ yawo ohia ahokyerɛ osu ne awerɛhoɔ ne ɛkɔm a wɔde fa so wɔde tete ne maya enam soma adad Lumba nya ba bi kosiye kwadwo bia na enkotena Ghana ha na sika wo fie a enkankrofo university nke de bekobi certain technical universities ni ade nko nkofo de bekobi de maame de bekobi ne papa de bekobi but here is the case anas ahode ne ponti ni nyina ne say yese ye boa no ma ne tukwan na otukwan na eye da odi ne tibubo mu ebeyeye kwadwo koye ena wanhia wo bi saa ma nipa kona ene na nisuade hunu anyeta antuma ena ode ne namu na meto nwom na yeya akom ne nkyeremu kura kyerɛ sɛ odi kan akɔɔye no ɔbaaye saba Ghana ansa na ɔmoware wieye no ɔmo sa ekobie wuo asɛm ne da hɔ no mo no sebe mpraduasa yɛtase no banimdifo enya asɛm keto ade da hɔ saa no enti imagine sɛ abrabon fitiase mu ba abrabon fitiase mu bema a wodwen ne yire bremu abrabo a ɔne ne boye ɛwɔ Germany abonten so enti kwadwo a ma ne remfi ne yire ne da ɛka kyɛn sɛ akosoa sɛ mimpo ɛna mentimi nyi wa yenko wia ewiase remfi buja Lumba asɛm a ɔka ɛkyerɛ ne yire no me kura me a menim wɔ no me a manfa wasɛm ameto abonten da me a mani watam ankyere wɔ bi da me a manso pa wo da manya watantadeɛ ɛwɔ wiase efie enkomodie de wontimi mfa nyaare because oba ne bɛma wo fie a ɛnde indom matters de wo bɛyɛ ndɛ timi nya ne hwɛ demom sɛ mede ne ba abonten de na besia paso abɛya horo no Lumba opon ne yawa no wodie ene ne yire yawa no omudie enyina yawa rie mu nkeka wa ye nyina ye ni mu no wamfa no ampia bonten ahoro no anse ne da wona wonim dad Lumba kwadwofosu dodo na aka se even if so ofam penampa even so ofam penampa oma empena no hunu se me yire die don't go there system na omoka no omonka no kwawo omo kama ye ya ehunu no bia ya man no bia no ye te woni nwum sa indirectly that order oba kra enam Nyankopɔn saso ma ohunu awia odana se eyi ni kyerɛ amansan hyira ne bebre sa oba yi ene bire bi duru ya kwadwofo so hu sɛ ɔsɛsɛ ɛwɔ sɛ me hyɛ ne mamu animonyam mama me ne no mienu ya ware no e wo se wie peye wo Nyankopɔn anim na wie peye wo amram na wie peye e wo amamre ne amane mu enti wo ware no Ghana ha wie no
Osade ne koyo no osade ne nsa ko share krata afoforo se eya aban mu krata asem. That is ordinance ho aso ayekan. Opon akosua Serwaa bre na kukura hwe ase ene ne nkeka ho nyina no watime wakame abrabomu kom abrabomu abrochira setena mu bre abrabomu abrochira setena mu nsopa abrabomu abrochira setena mu ninguase abrabomu abrochira setena mu ohia ne mu obosia bo nyina achi no wanyi ne kunu ya amada si say papa yi edane toye se ya nya bibia maya seno mu a probia sante kotoko se enka ya nya enguna ni mu ase enye na bro enti dadi Lumba no a o se ene wo beye na kola pen na wafa ne nsa so ana ne nsa ase ama wiase atimi ahu ebo Lumba din bata ho a ema wo wani mu banyam no ina wo free ba ya obeye dadi Lumba one dadi Lumba se ne ho ma bebre nanso da bi ote ne yire nchen chia okwatere kwa bia wo se wo fra mentuma so wo chia okwatere kwa bia Lumba se o se ogina bonten so wo fra mentuma enso wo ba ye no na mi fra mansansa dada you know, let me fransansa dada nsansa ye kan nsansa sa ntuma bi a ye keka bomu bi ni ade no sansawa what you say ntwitwaso enye kura de me de kata me ho no me de no nti ye bebuo kese Mami kura ne head mistress you say master kura that Lumba wo ko kan Angela fe ma George mama champo yeah o se da bia kwadwum ko force man so ne yira kusua se we ya kaipa enti wo nya that Lumba nko ne kan mami ne so de beto exactly omo matwa ne ho ahia no so dodo na aka enti wo kwatere kwa no a ebire bi so ye ema wonya dadi Lumba eho bata ya wo de no ho ho a wotimi gina ba bi se na madamfo no na me ne dadi Lumba ko studio dadi Lumba obechia me da dadi Lumba oba me fie pen na metimi fa phone Fred dadi Lumba me ne tena aka mu ko ha ofrem ma me ko ja na yie dadi Lumba ma me ko ja na ase asore o ma me ne ko party bi di na chi wo bra na mpanifo bi afre no di na chi wo he ni nyina sa dadi Lumba na ye kana sem no a enipa nyina heli no na waba be ye nipa kese na ye ka ho asem no ofiri ba bi na be ye se de otie no a wonya ne so mfa so ade ne ho ho no ofiri ba bi eno oba ye se de otie enti ni nipa bi te se kwadwo dadi Lumba osi so at the age at that time wotu kwan a wantimi amabio na yemie phone lines into ne musa amononefo omo te America omo te Germany omo te Holland omo te London UK if you omo te Cote d'Ivoire haye se Ghana fo bi ni hɔ a omo tu kwa so omo kwa akɔbɔ bra na omo ntimi amba bi mebia wuwo bia bo asesa ebi eye homeless de dabonten Pajoko ye na woni mo bia nanso so nyame adom nti mame akoso ya se wanti wanko ye homeless enti Ghana man da ho yi ye ni hwe kura wo mame akoso ya se wa ho kura no na ye se ye do dadi Lumba no to one day bibia cross your mind enka say enam bia so ne ho ahoma hunu soro yen kan sa de no na oba sima watena ho so oba oye ba ni monyamfo te se maame akoso ya se wa atena se ma bema atimi awa no ahye na ni monyam e wo certificate yi ho asem e de yete ha ye kan yo
enti maame no enya japade bi na nani bere o kwadwo ma obebro mu gu asase so na obeso odi o mabro enya oba bi a wone ne wo ye e na opeso odi na bro sebe mpredu asa kwadwo obewuo no na enya oba ba akopɛ na one na wo wiase o one mma pi na awo ta kwadwo no ho asɛm ne ye kan Lumba ne mom amene se adia eye ne basima na ni monyam ni wiase abrabɔ a obebɔ ya ye de hye na ni monyam onya bema bi ma ne ware no ma oye no ordinance marriage na ye de sa certificate no a eda wone bema ne ntem de ba oman Ghana mu na ye da ye chi de ma certificate no ede ne maame na reko bema benye bi wa me ye ni nyina kwadwo no oye bema no a on ne nim akoso ye Serwaa ahyase one na hyase eni ba bi one ne de be pemeye kwadwo nko a wokuru yi ono nko ne nim ba bi ana ne yire no eda e wona komom ne position na no wobo e wona komom se no wobo last ana no wobo first obi nim kwadwo nko ne nim nanso yesi asɛm a ye ni hu danse no eya ne ye poni bi ne ye de aya danse nti ye nim hwe kura ndokona to ahye de eye da ya ebehu se ebenye ti de twagu wo Ghana ha ne wiase nyinaa no a kyerɛ sɛ na kwadwo no wodo maame no one na netie na ne yere no no nti sɛ ɔman kronkron Ghana na yɛse wɔ atemmuo friends court na sɛ ɔde da ware yɛsɛm akwakoduo na sɛ anko yi ama no a court no ankasa no ɔman no mu mmara no ma no ho kwan sɛ ɔfɛda kɔ n'anim kɔsi sɛ obenya ne justice a wɔpɛ ɛno ɛne baabi a maame no ogyina sisiɛ eti yɛsrɛ papa so pa ngoma so ɛnyɛ n'anum ode o ne mom yie ntia adeɛ bi wɔ hɔ no ma yɛsɛ yɛkekama funu ne yɛkekama dampan adeɛ bi wɔ hɔ a na yɛ sabɔne ne da hɔ yɛn kɔ benkum na benkum deɛ ka kɔ a bia na asomdua ba ɛnyɛ atembuo yɛn ka kɔ nifa bia na hɔ ɛne yɛka kɔ asomdua ba ɛnyɛ atembuo atembuo no ne baabi ɛda nti yɛsrɛ akyidifoɔ sɛ yɛ no korɛ sɛ maame akɔso yɛ Serwaa ɔne ne kunu dade Lumba no ɔyɛ ne kunu no mfonsuo bi ɛma ɔne ne ntam gyae a ɛyɛ nature ɛwɔ hɔ nyame nkɔ n'anim sɛ amata so a sɛ de yɛ nyinaa nim sɛ America abɔnten so wɔn a wɔte America abɔnten so nim sɛ wo ware ɛwɔ America abɔnten so a na sɛ yɛ ma marriage certificate a after say aware na gu na makwa ye divorce no ebu okra no na yere ne tena nkrata asenti so divorce de kofa ne nua ba ana ne wo faase ye be ma original divorce certificate e wo ho am ye kunu say woni krata bi e da ban mu biom say onu oba bi won krata asenti so person ware foforo wutibi sa ware foforo e me ye ma obo mu UK the same thing omo mo Holland the same thing Ghana ha saa na nkate enye different from the what Germany enti aware di hɔ a na sɛ ordinance marriage ni hɔ a de ɛwɔ hɔ a ɛde replace ɛyɛ divorce certificate enti abusuafoɔ mo maame akɔso ya Serwaa mo nua akɔso ya Serwaa mo yɔnko modamfo mo bibia ɛko wo gina mu sesiɛ na ɔko no ɔnko ma ne ho o ɛsɛ ɔkɔto sɛ aboa bi esi unua so a ha kyerɛ ne sɛ sɔre free yɛ so na monkɔ aka sɛ sɔre free ne so deɛ a aboa ne free ne so na ano ɔde ba wo so asɛm na ɛda hɔ no mo horan na ɛda ɔman yi mu na anyanyere ne se na maame yi di ete ho mpentenkɔ a wɔkɔ ba ne nyinaa no ɛyɛ me ne obi enu ntia
Wa wo TikTok a wutie me eye me ne umienu. Wa wo Facebook a wutie eye me ne umienu. YouTube me ne umienu. Because that should be as some years since yan hwe na se be presidents eda ho no mo a. Omo ko ye ma wo mo mpo akra ye bua ma wo mo mpo no kra omo asefo bi be sori ama ye decide we bi adi wo mo ama omo akase enye no kwan no na nka mpese wo ti abribia kwent na se ya do kan se ni da so ho a lawyer for ye adwuma den omo nakra ye wade bi ho no ma so hwe emebe yensen na ho de da ho no mu a e de musuo bre wo man no ade bi ho asem ye hwe han e ma ne da ho no mu a e de nome e de bre wo man no entiminim se de lawyer kusi Kolandi lawyers any lawyer for kunini anintini any friends say support both local and international advances ni ade nyina no yini so mo bo adwuma na eyewuntia odi a obeye ne se obenya abojo chere odi wo ofie no ene se obenya abojo chere bi se court asem no oka na we di foforo abebom ne ya address ne yakoyanim na foforo abebom ne address enti enye totin te se de ehu no se de nka wo wadwen ye wo no ti yemma ebre ayen from paibo entai abusua na chi na ebeko yie de me de wie eye immediate family no aside anapa koso hene ho abetwitwim first man be mpoma ho abetwitwim ene ne nkeka ho ni nyina ye eko a esi animu a ekoto na ibetiba mama assurance say niema eko bia no eko ne kwanso se mpanifo bia hunu say bia de no eye di kan no bia akaye wan hwe na koje di mbone it would de ene se obeka akoma ato yem na ye move on mechia ko nyina mesi ha chia wo bia yankopon kam ho ye domo pa kontuntie busua nyame ya komo a kwen ma me kwan bi mu a besa kasa na hemma me be menu nya oba Bronii me be menya nsafo oba papa na nimdi na chi wo bia na hemma ho fe hey bese me be makukrudu fo oh my goodness oye too much. Wow, Abusuapani nti be ma na wate ne nka no be ma akasa ma wa hu se be ma akasa ai be ma nyansafo no nyansa ahye ne ma we adwuma na wo mema enmunyamfo sa ta wachi a na kire se da bia ho den na bia ekoso Abusuapani ma menkamfo SAGA electrical semfa emaw na ebra be kire wa dwene pa chaw Mr. Moa efa court no e de ne de esan se eda court ne nim nti no yentimi ni kan aha ati obi ode ne ho kwenti daada Who se mi ti ada e wo phone so hey love spell Akosia say well say I just love his voice hey Where my voice the nyasam kitwa kra aha nti ba choba chira wa adwene why 0554227712 0554 I don't know 227712 aha ye here answer one can cut back the any side or the akabia obetumi akan go afen na krata da court and nti court na na ibeja mama take you this session nti eho eno no 0554227712 so atene ma nyina ase aha mo afe na me hu so obi aba afe na wobusam say you have spoken well say God bless you my friend Poma pachoda se papa Mama Mary no size say God bless you that was pa me pacho obi eba enche na obusa say o say who gave you the letter yeah ready Muhani ka o. Ekrum ha.
Who gave you the letter? I was appointed to be said anybody when I was away. And see, me new letter clock to mention it. Some letter clock. And I'm a good just a guardian. And I will say there, but so, and no dear. My children baby, see, who wouldn't him the panel. Luciano, Omo, Ama Kusua Becassa, Luciana Becassa, Omo Crater, be I was a call, lawyer for Mom de Court. A fabiano, Womo will be a official on the day, or they a barman, and I saw you more. Why? See, I bear my penny in young for some tronic as yet. Bonnie Bra. Tinya grown moody, or much show when you're many ye. Tinisa will beat the baby tron letters or no. Miss Allet and even to me, Mammy Hossa Queen, called County. Hey, now her bit misses her. It's Bacho, and no, Anna, Emma, a free, and Sana in Saka Yumpa, in Ponipana craft friend, at the mine. I just say, son, needing common, son wants them. Yes, I, a children who say, a woman so officially one that didn't crack her body, and we know so. Or the above Buseni Dima Buseni away, now we Sani who reasons and Sana kind. Why? Mimi dia matchem no nti as to say obeti ase na wonyin de nde wa for me timi nya ho hwe pacho obi eba na fe eko ye ni eti abusuafo sa pepepe ne ti enti se se de bra ba mu se bra be kire wadwene nyame nhira mo ne pa ne se de nkofo ati afra ye nkofo ne akasa mpanimfo atitire nkofo frɛ busam Kontonchi family, we too much. And one as a platform, no, it's me, Yamia Dom, na Eddie and him the 4 and Monyam 4, Abua 4 Nippon, who walk my power dog. Abba boy, I know sassy and she and young one. Sometimes, oh, yeah, dear, Winnie Pan, dear, what's here, and home for 4 and Yamisha, Eddie, a town here. Wow, Yamin Shram, moon penny phone, yes, near Cassana was some yada, Yamin Shram, papa. You appreciate him. And Chakra, mo brand your quadda. What didn't tell you be a bread and your quadda. What's it? It's about your number 0554227712. If you send a queen, the national anthem. Hey, national anthem for another Brabato, why? National anthem for Brabato. I feel I'm quite oh, Freba Pero. Hello. Queen. Yeah. Hey, Papa. Queen, no size. Now, bear what to say. Me passion who ya pa na wapuni mini mankasa. Kanya nsa sempa. Bear manyamia cheni. Me tiwa kasa me friend match. E friend me Gladys me kasa free Jordan. Yo, wo frɛ ya champa me kai Jordan. Wo frɛ ya chepa. Frɛ ya che. Ba sa bibi abɔ mo fa no adwuma pa mo ye. Ye da wase. Me shira mo no mo. Ye da wase. My different mo fe benyi na mo hwɛ mo so. Ame de na dem pesa me to Afghanistan nyom ne ba ko. Yo, twa. Sele wine. Sela tupa patata to shemwe. Sele wine. Zambe akre. Sela tupa patata to shemwe. Sela tupa sheli. Sela tupa sheli. Yes, sele wine. Sela tupa patata to shemwe. Yamenka yenye na waya dia. Ana nyungwano bato patata to sheli ampa. Waya dia say monchia ma adwene no. Enkofo afresa chenchira Afghanistan yo na moto ese mu pushi akwa Afghanistan. Tina wangine kwa wasi yangu Afghanistan by force. Chere wa atupanyi na aba papa tere apu ni to ni pan sheri. Hey.
Me ba cho. Udi ni so free. Serwaa to papa. Hello. Hello. Ciao. Me pa cho me je wo so. Na pa cho ho ti sei. Matela dia do na mo so. Me pa cho me sumi ho ye pa na me dofo be ni e wo free na adi ni sei. Na presa que se free. Yo, no kwasem. So beto sele hwan na pa akoso hene ba. Prince. David so na hand dia. Ya. Wo si sele bi ai. Azu nyanya practice. O se Nyanya practice. So na hand dia nyanya practice. wo nyanya practice awon dia ho. Me ba so we se so na hand dia nyanya ho practice. Sele hwan. Ara ni nyangopo. O de to first line nko am ehwe. Na me hwe se betu ya convince me am ko have gone. Asamba ba. O de try ma me hwe. Sele hwan ma me ntare me. Dele hwan. De la tropa papa la so Aya, baby am tumi di medo. Aya mba yanko ya ni. Yanko aya de. Amen. Yo bia. Any day say me tie Ghana program but since I'm home no. Intie program bia da. Oh, nyame shira o. Intie program bia da. Kanya so my issue dey bebre. No me go on. We pray in Ghana here we afi. Me to make kai. Me go no say. Ta sendi tom ko so pa. Chile. Bitimi ba project in the show. Bitimi mpejana. Bitimi ba broche. Net said no can e bia baba adam. E bia ye donkey because of any provision of one really fair. In the drum bam said, who is a new beer? Not as a pong. Wow, I'm never says a well free so not some. Amen. I just money wants it. Amen. Sasa ukanse mbise on tiase ase onyango party mikeka bo enipa nyina bombo medi momachi bizi anda mo dena Ishram. ndinya so mana ngo fani bi o mo nya no bi o nya no ya so intimate Yeah. bi o nya no bi ya so bi me di ati na kwesi awi but inshallah Amen. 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 Oh. Yeah, that was the prince. Nyame shira o papa. Ense da was pa. Enye ido. Pacho di say na free. Hello. Yeah. Me pa shine I swear. Yeah, nyame adumo na nyame be ma ne hoye. Ne ho ye pa. Wa wo be ma ho ye. Why? Ne ho ye. Eka no ayi aganik na se ti wan ti na obe ti ase se wan ti wan Ni kakra ni entie wiye. Let's say, you need to crack up here. I don't know what to say. I can't hear. I don't what they will use. I thought you know that only a year to take in. But you just have you just what I say. I don't wait. And you're waiting. And then, why don't you want to be here?
That's all I used to Queen, you see what you have brought. There's some crying in some. Hey, they say Afghanistan. What do you know? What do you know? Pakistan. Anyone when you know, so wow. Obama. Hello, but what did you say? Good evening. Good evening, madam. My bachelor from Linda. I shall say, Queen, what do you so? Linda, number chalk as a free. Because I free Kumasi function. Yo, Linda, and another will be about to sell him why on to Afghanistan and some watch the wagon. Okay. Chelewan. Salatupa papa tola sele. Chelewan. Salatupa papa tola sele. Salatupa sele sele. Salatupa sele sele. Salatupa papa tola sele. Yeah, that was the problem. To mama, then my Puma, and say, for Nyamisha, why dear, I had radio, be a crapono, be a grand to say that. Ah, where do I have dear? And young call for a ring, yes, and some come call for a crabini baby free. Yes, and go for this is the rare anthem. My dear pa, Nyamisha Munina. My dear. What too money at the too much? My dear pa. We don't bear my cry. I didn't some. Matching and bear my cry. Yamashin pa. It's Abusuapani and one my YouTube for them. What to say Abusuapani? My dear, Mammy Quachua, dear fe. Masrea, Ma Patricia. Marvin say 100% correct. Nana Serwaa. I say my boy, my papa precious. Grace Calendar. Yeah, Auntie Grace, me tell Niacho. Grace Calendar. Me tell voice hatchet. I'm a who's our ha. Nenso friend our friend. I mean pa. Gladys Boatin. Flo G, Lady Flo. Munina mechiam papa mam Lizzie Edu Obia Fostitela Cynthia Nuama Precious ma me kwachwa de efe oh nyamishra mo pa double sparkle the Joy TV ye Ophelia Opon ma santoa na sewa mechiam nyina ma me akosia mama Doris nyamishra mo pa nyansapo Mama Kikanyina, Dini does so yes, lights and reactions. Quabnet and four, quake and four, quabna from home. Hello, Hello, Queen, Queen, Papa, not James, Mishra, but all did say you're mid off pa, now free here. Pacho, my friend Joyce, my friend UK. Joyce, I'm Joyce. Me Pacho, Adama. Yentie, when I do be the Aqua Afghanistan, I just said, oh, my, who the echo. Pray, I done a metono, who you me fresh on the another facha memento. Ah, better you were free so. Any of you are catty. Let me you free so that. Hey, there.
Any on network na you free so na aka be kuntokwa ye nyane saada. Ye be dey you free. I can be kuntokwa be so be man yi me free so. Wo pe baabi akosha na amfa nti to man enko ma me wada ru e de. Wa nya baabi anya. Oh. There's almost. There's almost. Matse yanko ya ni. And I'm for the battle. Matsia. Media pain, Mechiamo, Namishram, no Berman, Timunia, Yamishram be brave. No Yamokasi. Amen. Beba so no more started at that. By and some more time. And I'm going to be cut. Okay. Queen, and easy, near Berman, a trodo. You're too quiet for friend. People, dear baby, or say, or best year. Ne home funny ye, and son to me as well. And son, I may barbeton. Na omwa me baby home kaka. Sani ano walk. E member me you be an minim walk. Omo me you nyina. Anya so omo uncommon omo Ghana no. Omo here professional education papa atese. Ba kon ni ati ba kon ye adwuma obinji. Kuna minim adwuma no we. But no so ko school adu akiri afa. Queen, ubedi dey say sa mema emi enu nyina no. Omo no monsa ma ba ko de na ye ne teben. Nti mi nyam hia na pa ne ma bisa na ya ja ete say wa say wa hwa ne ma ye ya. Ya papa nam de nam boy. Ya samu are hosem. Cha say wa ya basa. Wa no monsa wa ya basa. Nti na ba ne na ama ne baabi a o ye wo baabi a ba ne bibisa mo kire ne ade wo ba ne di man kofo mo tini. Nti na baby sana me fan se council na dia man no oti. Nti hona na kondi minim so oti. Konso san free hoko baby fofora. Akoni na mua no ko wuda baby. Wuda baby no ye hu obi a hu na busuani bia. Omo twatwa to mua mo hu na busuani bia. Nti aban no na sie. Na ne me kan so no. No so ya da koda hospital. Ono so obia kwa wase madamfo. Abrochire so obi yare na ukọ hospital. Na ukọ kaso adamfo a. Obi hia family member. And some treatment ya wase ya de mani pa timi survive no. Ya manesa treatment na mane to me survive. But umanya family member bia Obia kwa wase madamfo. Obia kwa wase madamfo. And nesa ininti. Because sani pan onye adwumada. Abani nyane ho mfaso oda. Enti se basa se ekabi ba machines ya yede asisi ne so ama na survive no. Se ekabi ba hwa because of se onye adwumada. No one is kabi ada hwa ye betumi de atua ne hospital base ninti no. Anya di aban no obetumi aye sa adwuma. Enti ohia family member ama sa ye hwe ne na hoto na family member no tumi abetua sa aka. But obi akwa enadamfo. Enti na was omo yi machines na esi ne so ni nyina free ne so no e de owu. Oh. Omo yi machines ni nyina free so mani wi. Enti sa se oya damfo nti no. Na o se Ghana fo na ye wo honi nyina no. Ye kobua na mu de government ni ye de esie papa no. Easy. Na ya rehose. Enti sa kwanto we mu se wutu. Mu se we nyo boafo bia mana so wasene. Na wo so wani ana ho. Ewa brabo ni mu a. Wone na mu sa. Odi akowo. Ebi mu awu. Ebi mu so amutumi ko mu ani mu so kura no. Yare ni ade. Obi mu awu ni ade. Until you obey my Canadian, at the mutrodo. And yes, so easy.
enti me meti maame akosha se wansam na me imagine ahyasie se oba oni bema na enkwala miensa me de bia me fra me kasa asemo oba oni bema na enkwala miensa na watumi survival watumi ahwa ne ma ama ne matumi awie school abai ye obambe nyenya dwuma ya mu oba be ye titufo ne a nti wasa maame ne de abaso body was sankafa nti se meti se obi ye maame na tese me huni amenka me huni amenye na ya se nipa ko no be me kwanka yo se me di bibi bo no krama ne efenti na mu abotere because sitna na emu sitna ye jankasa emu sitna ye ya but adia de bia me kan se nyame ne ye boafo so we de ho tu nyame so a ade nyina di boa we ne wie yeah nansi ya na mi tie lady bi no ka daddy story ne mama akosua story intimate din nam si mami o wa butreo komo mo ne nananti abosho ni bi mami o wa butreo o wa kuma pawa butre e wo do e mani kun papa ankanya sa anka mi san ka mo ntam nka jadda mu pa ananye yize pa cho se mami na kuma ane kitana na ya kuma papa a utimi hu se ne so nipa de menya sure se bi wo ho menyini se maame ne so nipa bi wo ho saa kuma na wonya ya up to now enne nkofo timi didi na tam no da sepa menya sure se me ne wo saa kuma ni bi nti da bia masem ne se nyame nka no ho no nhira no no mo no ho ban amen na nia o ye bia no nyame emramu ne nkunimdie enya ne dia ye da wase me de mo besi ya nyame nhira mo bi why no bema nyame nhira mo pa yo pacho di say na free nti ye da wase pa mama ewo aja wonso de a ode abre yen nti bipa ka chiri adoso nti e da wase pa pacho di say yo me do pa na free yes yeah o ya buru chire ni pa yeah you any idea you know we will need one someone yo yeah that was yo
Exactly. My court. Mamma, no, one has to be away. You think that Rose is exceptional. Into say court, it's not almost a moment, so not could be the BSC and thing. I can't come from my court. The old kind, the acquire at the other. Into the sea, never the mine, near Eddie, Yashay, so 10 yen to Bongo indicate your amount. Yes. That was it. Thank you. Hello. Hello. Yes, madam. But you didn't say enough with me. To say, Me pass me who you pan, but you swear. Yango for the yes, no, but now, me, yes, I'm about to find it here. Yango for Yamokasi, no shamote. Amen. No shamoma. Amen. Na the area singing na Mama Esther Yamiche and the board in you say, the area see Baya Biara, when it's ye, Sumo, Minia, the area see. Best sending you mention why when it's ye, Sumo, yeah, when it's ye, sorry, ya wamuto osura muto ni otamfo no obesise ni nechi no ya wani je wo Yesu o mesi ya wani je osura ni je ya wamuto ye osura muto ni otamfo no beshishe ni nyinachi no ya wani je wo Yesu enuti ni area si yasi be bia ya wani je wo Yesu mini ano mesi ni area si yasi beshishe ni nyinachi no ya wani je wo Yesu mati Obi boy, Mama Esther now say, "Wa mama uwa, yamana mo, mama dia tuyena, yamo, wa maya sorry, yamo wa mo biemo, otungu nyakupo. They say wa maya uwa, yamo wa mo wai, wa ma dia tuyena, yamo wa mo na wa maya sorry." Yemo amo biemo otunwo nyakupo ye mami sewa ye na champu penny pe mama we dia won soli biemo mami sewa ye na opetia ni se wadofo be pawo nensu nyakupo wa ne hu moburo eti moda eti Echna mada ya wadwi moja ni emu afusandi ye mami sewa ye no tamfu pen ni mama we die won soli bi emo mesi na ni na opetie ni se wadofo ripawo ensu nyankopon wa ne hu mobro no eti moda mama Echna mada wa wadwi moja di emu afusandi enti wa mayewa Yamo wati, mama diachi, and the Yamo papa, Wama ya sorry, mammy say what's Wamo biemo, or two for Yanko Pong. Yeah, not a full time in Sefima, Contonchi, Omo Beja Sabika, yeah, now more petty and they said, Contonchi Metchum, that's so Yanko Pong, Wahuma, Eti water. Extra mother for punching in the bell, moja di omu free standing and see what more Yamo, Papa, Mama, sorry, Yamo, my actor in that swa, Yamo, man, Yame, oh, Mamu, was Yame, or the mobile free and do apa do, and that the Lumba nearly. What one home that or say any ble what you say dear person in any ble what dear man son could have also if you do your new nominee it's any ble so what you say mammy say one any ble and is be a woody chibia
uhu ani ble na de akwaso bia ye wani die e wo Kristo mu emle pa no ye behim ye nkunim die franka nyame nshira wo ne bebe ma nyina nyame nshira die oni adadodo nshira wonso wow hello oh kafra go for na amen yes mo ba no ma yin tentiem ibi so ha na just spirit na fa no ahun ze dey sikon yeah pa show me no fu be ni o Lady Flow yeah na hu ti say lady yo Yeah, no, me love fa yo yeah pa odaro ma ye hu yan kasa yo that was it. Yo. That never talk so at the every day. The program and your program is article. And the dear pie, tell me about I'm not put their body. Over 36 years, that we are penny. My job went to wow. Lumba. Obviously, and I can wine or baby also. I'm a bra, and I'm a fan. Well, yeah, there may be, excuse me, there may be, or yeah, average person, and a mother to dignity, and I want to know what, and what I have a present, what I may have a funny back. There be a secret, and then a moon yam or war, and I'm an abrasa. And see, young I am some 5 4. And time energy, if it's a minute break. And I couldn't be a better. We are done and in 1 hour done. That has the more as SC. I was so many who here if we say, it just to be Eddie at Tohonom. My Jenny, you walk on to me and you walk down Yawarian. It just to be Eddie at Tohonom. Now, a Sunday channel. Sebeko benkumo sebeko nifa ninyina ebe affect ye yet memfo na esisa amani mu no ene ye ne ya wa kwatu enti mo na sa asem we hu ya e pra kunto chipe no be kasa o mi antie ni nsa bi emfemu ebumu aba se de ye ne ye busua ebe tena bibi sei na obi ba ku ni hono ma ba fo so timi atofo na tie e ma atofia yo kongo ti mi die
Yedamasipa, Yedamasiam, Yo. Yo, Nyamishra pa ready flow. Wow. Munyamfo mpanyimfo pa na nyame. Oh, way too much Nyamishra. But what did you say now free? Hello. Hello. Hello, Mimi, I'm back. Nyamishra mo. Onshra wonso. Osoro Nyankopɔn wɔmfiri soro na ɔmmɛhyira wo ne wo bɛrima. Amen. Na wɔma mo station, mo TV station no ɛnkɔ n'anim. Amen. Na maasam kakra yɛfrɛ me Charity mekasa firi UK. Yo. Maasam kakra a meka ne sɛ mpanimfoɔ sɛ deɛ wo apɔtɔ ma n'afeɛ ne nkyiri sɛ wɔde bom. Exactly. Ya maame akɔso Serwaa wɔne yɛ papa da Lumba ne hyɛ aseɛ. Mpanyimfoɔ se kɔmfobɔne a watena yarefoɔ ho ama kɔmfobɔ abɛto no yɛnyi ne mu. Wei deɛ ɔnyɛ kɔmfobɔne Yeah. because aburukyira kwantu ɛɛden. Anna de Lumba bɛyɛ amansan nyinaa dia no ma ne ho yɛ akɔnɔ ma ɔbaa bi pee ne bie no ɛyɛ ɔbaa bi a ɔde ne hyɛ ase na ɔyɛ ne yie. Enti deɛ meka ne sɛ maame deserve for ne justice. Enti Ghana mpanimfoɔ ɛne court no ne appeal court ɛmfa ne justice ma no. Anna afei nso yɛ papa da de Lumba yɛ maame akɔso abrɛmpɔmmaa wɔno ne nua baatae a wɔwɔ hɔ sɛ papa ne ɛbɛda din a ɛtwa sɛ yɛyɛ no autopsy. Enti deɛ meka ne sɛ Tupac ne ne nkurɔfoɔ Tupac wɔn nkɔmmɔ ne saa deɛ no ntɔntwene. Na yɛyie papa ne mpie ne yɛnkɔ ne justice yɛnkɔ yɛ no autopsy na papa no enya abakwasɛm papa na sɛ nkyirima bibi bɛpɛ yɛ papa as kodwofo su ho abakwasɛm a wɔn matumi ate aseɛ yie. Na afei ayɛ bambɔ kɛseɛ ama yɛn mpanimfoɔ ne yɛn anwontofoɔ a wɔn ɛwɔ ɔman Ghana sɛ ɛntumi ma sɛ obi bɛkukuru abɛyɛ ɔbrɛmpɔn na wɔbɛwuo na yɛnim deɛ kum no. Enti ma Daddy Lumba ehia justice yɛmfa ma no na ne kra ɛnkɔda din na busua no nso akoma ntɔ ne wɔn yam. Na yawa ɛwɔ busua no mu ne sika ya bɛda busua no mu no ɛmfiri hɔ. Na afei deɛ ɔso ɔpasa ne ho san biara ne ho nsan. Enti deɛ meka ne sɛ mama kɔso Serwaa ne victory no abɛn na Awurade a wɔyɛ God of justice wɔka. Ne nkonimdie ɛbɛyɛ ne dea na yɛnsɛm na hɔ ma yɛmma a yɛwɔ wiase ne titi ɔman Ghana mu na yɛde suadeɛ ma yɛmɛbunu ne sɛ wokɔhu bɛɛma ne sɛ wokɔhyia no na sɛ wo ne ne kɔwo baako na wohunu sɛ wɔyɛ wɔ bi kono a tunho firi ho. Empo ahyɛseɛ no wokɔhu a tunho firi ho na ɛnya nsɛm da hɔ na afei nso Ghana awaleɛ na ɛwɔ hɔ mmerɛ mu awaleɛ ne nimu na ɛnyɛ ade kɛseɛ bi a ɛsombo na nkyirima a wɔn waleɛ na wɔde wɔn awaleɛ kɔgyina nyame anim ne kɔɔto dan mu no wɔn nso ehunu sɛ ho wɔn mfa so. Deɛ meka no meda mo ase.
that one will bear. Yeah, that was. Hey, Grace Calendar. Papa. Papa. Any size cra, sizeless contunchi. Money size. Namo to say. Me patcha ya hu ya now so eh. You want to be a 1 year. So what's the one for me? My sister will be with you. Ma feel ankasa. My sugar pop. Me coaching you know what I'm doing. Say, won't all. Me want to me say ya me nyo bi obetete me na ko yuti o. Me friends me be chia mo keke wati. Na mo gbe djuma mo ko so amo djuma me dey say cry dey me say me da ho bete. Wow. Me tie bibia me dream bibia hu bi mo say. Dey be ya final decision e be ba na ma me be nya ni victory na. Eno kwa na me dey. Me tu obokwa me twen. Enti mo ko so mo djuma na mo educate. Amen. Wo mo amu na nyanti ase no. Anyankopon fa ne nshira engu mo so. Debia wo ne utim ni nyina ene wo listening. Enti e be sa ka se biom. Bye. Mami Grace Calendar. No one dey say na boy abaso. Me fama nsu bia. Abusuapani. Kwa chamfo be me last call am pacha mo amofre ni na munya afre why da masipa pacha oni dey say afre free kwa chamfo okay can body ni chino na mama kosia na me pese me ka bibi echre no ma obre na wa no enye kwada amen Inyankopon also mu ura eja ho jan nketenkete egu wuso awam timiati tim na manden kwa bem penim enye amen ise pen yenyine wa kwentu mi ametie mi kasefra kwentu mu na asma meke obi otia kwentu bia na owo nkwara no ebi obatimase enafo pesa otie jumam ni afro so ba yare wo school uni choice so bokofa no yes o dine kwa kusi fiu no waja no kwasa ba jumamu no ma untimi nya akra onye of age and kwasa wontene fie baby rube kwa kujina no ompe se muye mienu mpo ene da sei na ye baako timi buya na bibusa me ho se nti ebra na ye papa ja ma ho ka woni nkura no kwan mama wa anyareda nkura ni bia anyareda aso oyareda mana no wodi nkura ni kugya wo muso onhwo mu ma no na se nkura ni bi nso yare ya na utimi kwa adwuma anase na woyede sebi se wanyi na ya ense ni din se yentimi anka bibia ankyere mama se waya adie se butimi akina asa adie na mama yi muri din woni na yi ni na tem kwentu mu nsem kwen enye enafom misi mu ye mienu mpo no enafom na nipa ba kope mimi wobi ntina meka saa no na ntina meka saa obi a otia kwentu mu bia na owo mma owo yiri wo kuro ha no na mu mienu mu nyina mu ye adwuma no mbeti de meka ya se atore bia nyese mu ho atomu ne nso no ese ba ku gyae adwuma tena fiehwe nkora no ntina mebusa mo se ba ku ni ho mama oye ni sen mami etime gyina ne naso aye sa no ma we nyina ende esi entwe na bo so ma
Masemba coupe, and see you who are young coupon. Ah, or do more bow, dom, a soul, ma, would share, and more fran, a proud. Could you for Suja? What's next? Say, Okoye, then you word you man a car won't want. Namena who so monosen and the corner in the bisu. Amen. No brain, and your quadra. Amen. Na mestre wa kwentu muna enim said ya kwentu mu nsem sitie no se wo kasa chia mama akosia se wa ya careful fi se wonim se die sitie mama asem no memi wo bi tere bia na me hu de menye me ho fi se me kwa adwuma abofra ne yare o yire nso be kwa adwuma ti hwan na esan na hwan na etina fia hwe nkura no na se mu mienu na ese mo kwa hwan na mo de nkura no e kwa kuja wo ha enti se Ghana ultimate ja oba kokrom na woni nam ha uja oba wo fie na o neighbor cry free police say o hu se mine no e wo fie wa pani bia ni ho a wo na wo yes a wo fo no wo problem from our gratitude enye easy queen abutrem kra titie enough form ntia me busa mo se mama oyeri sen naka menya na ka be man best on chime kwa wo fa so ye no na me fa so bibia ebeboa me se wa ya de pa mama kosu ya se wa ya de no wo sese ye bona baso ni nja na temidi no na nye nipa nyina ebitimi beto mo magu Ghana because of the making oni obi a do mu ja no wan kwadwuma nso obeden wadidi to be jankra ni gu Ghana no no abetena ha si no obebo bra wanye saa o dariem awom ahwiam ni nyina mame agina ne nanso atimi ahwem ko miensa ama ne omanyini adu baabia na mame o sabaso body na osese yishira no danse yebe ansem ya akire no na mama me say o pre no nyame na o so mu ema utimi hwe mo fra no edi o mo bedu baabi o maduri na enei nipa bi say omo ene aye ni yie no se Nyankopon no ono ene be ka wa se mama ono ene be di wa se mama ono ene o no ene wani so se de wodi wani atu no so no ma koso afo wani tu no so e Nyankopon oni ntamo da amen it manu bi say oh question for Nyankopon enshira o papa Owuraba or say mama has to do another book for taking care of kids abroad. One more bread or say and Lumba is more bread say what the fire and ya depa waje amen papa de aman shira o shira mama kusia say one empire waba manu nyame atie nyame betie ye mpaibo oh Jesus midi adepa o say enye izo queen Nidimo Floji yeah Floji be pom yo because some last call and question for Floji I will say for Floji so yes of mommy o soft mommy can say senti no bo who fire mommy Floji person me yes of mommy to so no eti mommy say dey si na kuma mu hu fire mommy ne ho so fair sure I see this is of Penny Pa ba ko ba no no mama mi mu akwaba yo minyami sra what we are con program that to yen why dear control your phone. Amen. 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 Amen.
Yes, I'm not quite a problem. I'm going to be a CBR in your common for you and family. Wow. This one, so it's now what that is. Wow. Yes. Wow. Send the other in the last year, the little bit of time in my house, Saturday, Wow. It's true. okay, well, I'm sure that our parents are sick. So much to tell me, oh, I'm so so, we are going to tell me. So, see what we want. So, I have to look another baby. Well, it's a no problem. But I will have some. Which should be with your mother. So, Maria, it's the same. Now, I'll tell you what. You know, Belma, you know, we pray for you now, said, and maybe say, and some of that, and somebody at him, and some cabbage at him. Also, you didn't know voice of it. You are gone. Leave the simple to leave the end of it. The hair can say in 2 heads, like the real. Nothing. Oh, so many are not here, you. They said that would be feeling, you put it down. So, now, doing a yellow boy. Yeah. Yeah. Yes. Such a some way, now you're not sexy. Maybe I'm a go. You proceeding big, injustice big, look up a real pretty big, make sure my own nonsense. Yeah. Amen. It's made. Amen. So Amen. So you know, Ben, and even she is saying, Amen. So that ever it's a it's let's give it to know dear. Now, and show us. Amen. And we people here, and we can saw also take care of your own. It's for me. Now, problem was very supporting Israel. Amen. And your son, you can be a to say, and your appreciate, which I yes, to kiss to much. It's a good, Amen. And yet, Amen. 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 You are the wow. It's not a mistake in the media space at this point. Yeah. Yeah. At this moment, Yamin is your queen. Amen. It's not like share yourself. And there is a negative something. There will be a positive.
Yeah. Enti bi me ba me pese mo se bi. Ya me onyo kese. Amen. So onyo kese. Amen. Wa na ye ta so onyo kese. Amen. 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 Miss me that say. Me that say. Yo. Amen. So mami ba ko pe. Oji ba cho yo. Abusuafo me da mase mo me mfansi why mfa chompiki obi ama me biem. Mr. Mo amofre ni nyina fa cha me wate. Bre na so apa ho kra. Ye da mu nyina sinyame nhira mo no nka mu nyina mo ho. Na wo mo ho ban no nya mu nyina adom ya doye. Na wo ma ne nimpa ene ne tirim komre mu emayen ewo Yesu di mo nwumre mi do hye nyame nsa wate me do kra no sunsun no nipadua e hye nyame nsa se nyame nya bambofo mfa mawo yade ne atete nkoda na bi eda wo so adwendwene bi eda wo so mpa e bokokoa bi mu no esire nyame se wontie no onye ni guase ene ohaw ne amane ne adwendwene firi wo so na omaye ni adoye eni wachi YouTube, Facebook, TikTok me di mu hye nyame nsa why nyame nka mu nyina mo ho mba ko nyina nyame nya bambofo mfa mabusu nyina na de obeye bia enye yi wo onwene bone mu obi na se nipa pa ne ho asam dwene bone ma so opem so owo mpetu ya de ohaw ne amane anim guase ban ma ne niema de abrewo a de nipa na susu ne nko mo ankasa so na wo de ye ni adoye asumdwe ne kese ye ne pomponye patente ne bambo ene bedi wachi kopem se twede amponyankopon tirimu pa enti wode ba asase so no be ya wie na wo no a betum sa afro bra wa ba abre wa ba akwa poso abusuafo nyame hwe ye so wate me dɔw pa ne nso nwure me kamfu nyankopon ama wiase nyina awura ɔno dɔw kyɛn me ne dɔm ni hwehwɛ bia ye nipa ɔmɔden agi ne dine fa ho to no so na activate ne ye wɔ brabom na wo ye nidaso a ɔnhyɛn aniwu nyame ya adom kyina yebehia pacho me de wasi ha makra mo. Wow, ena the queen at Shirem Hima. Metsuahu. Ubekatro sama Shushamakogulu. SNG Electricals Limited. Eniama Papanie. And Kania Papa Netra Huasiano. SNG Electricals Limited.